betwam ne abakosama brodo ne nyina ya ncha wo mu bisi 1.6 no RME Yesu kakra Muhammad kakra nam de kakra ne nyina ne aka e de ya ncha mu basic one ekosihye free no edon so edimu akoten wo mu wo eye KG1 kosi basic 6 no so ai computing kama Ediama womo ti akurado wonyini no na computer de o won ni small boy betuma bibia said say na efata creative arts no so basic one ekosi eye 6 no edon ebi ho science maths ni nyina da perfect de do no na eye womo preschool nkoda no me kire na S1 kosi KG2 no yo numeracy language and literacy creative arts phonics computing coloring and writing Nina or JHS1 could see Fred so English language, social studies, science, RMB, computing and career technology. Nina be there's a test some sources here. And ye walking can Gusua, watch from what the road one, a shouting na, a Gusua Muadrono, and no my babbit, no my papa Nubia, till do find exams out Troy and outrodom, no more cohotem now, make them Kumasa for a couple to champion station and Cranswa and someone first upon one. Moment for a beer, Tonton Uma, Bugramas perfect, Dania mobbing. Number 0243 299 938 and 0540 7554 65. Apomode eyade bia yenton ewo Kumasi dwom na mom ne fa kase no gina nuane ahodo abedi akoni paduane mu ene ano ne ahodo ne senti ene wasa wodo to vitamin kanom ne ne so ne boa mo apomode ho nsem gina yie fise nuane nu ahodo abo ni padua no ema anya ahoden nyini kama no eno na mpanyifo atena se atwetwe edi aye vitamin kanom ne na ba adwaman so nti unya binu ma bebo pa wo na ahodo bebre soya milk drink wo ho vitamin choco vitamin banana strawberry no nso ewo ho no mo awe no caffeine nsem bia nim enti panyini bia timinum bi na akwadan so timi no mo enuanu nu ahodo ewo mu edoso pa omega 3 6 and 9 ni nyina wo mbi calcium wo protein kakra enti odi do ho to so na no no a eboa wo mani o manyina kwasuye enkwada no de emfaso wo munya free sunde bebre eboa mo we de ye fa bio ma dwene mu osua de wo hunu sanso na eboa mo nyini so ye fa empanimfo nso sa enti fa ho to vitamin kanu ne so na beboa wo youth opportunity and transformation in Africa yota mu mpanimfo se enka kyo se ne adwuma ho oden wo tirimu poso obesua adwuma oye babunu asante mantam yimu na onyansa no dwuma bi a obeyo na so fami kɔ no ebi ni hɔ no mo a wo se wo de akonya so no nkɔ na aba ma wo we na wotwe nsia na wo de esi hɔ no mo atetew na miaye bi te se hotel obetumi aye adwuma ma ne o manyina kɔso yie enti wo wie school utifie no abeya adeso ade ama busua no empanifo se bra no wontetew na so nya adwuma no bi ye na ne o manyina kɔso yie mfama wo na yota mu mpanifo ahomani nie entremu bi akamu no de fremo na wona wondi nto aso 0501 499424 0501 499424 so for senior yakano we just no de bebu ekusantie nso ye mfana sa nemu me kuso ka wo se nyame atom o kina eda yedua kwasi usu echan na yie no eba so be no ma no tu jana fri yakaka no eda wie ye be kai kwasi ankasa wada wo ma ye krado nyina ye hyedin ne adi betie ne no kwan no fa so na kasebo edwa wie anyasem kuma kura dru na no pa anyasem ketwa edru na nwumra anyasem ketwa ne nyina be nya bre edi ayowa no wada wo ma kakra de batumu no number no na mede ma wo no 0240 88 92 43 0240 88 92 43 your point to electoral company limited for sharon so power for my say we ko tumu a reference no AOA wadawruma na senator Rwan sa pepepe edi abayen ewiai asonfo mienu ya jataba etna enfide no akire papilo bu achi domo eni kwadwo bebri bodo na ode yenko Facebook no asonfo no asonaba ohene kwabena boaten meniminu abrewaba Kofi Chumesi Asem Beba Dabi Oyem first there na afie twa mu ne ade ka yedua akwasi usu echan Martin Yaya ya dodro no asamrane ana wono de bɔ no ho na dodro so de frɛ no
ahemfie DC ti muda hene abusuafoɔ saa bere a yɛka sɛ no yɛka no sanse atiasefoɔ ɛbɔ manya saa bere benua wɔn ka ho atiasefoɔ ehwim a wɔhwim bi atiasefoɔ ɛsa wɔn nsa bi atiasefoɔ edi ahyemfra a oni bi enti yɛbɛka no a afipinu aduonu num a yɛ 2025 no every January mu nyinaa no furaseɛ bɔ kaseɛ na nya asɛm ketewa ne yɛsɛ fata wɔsɛ yɛde somo man tias man Ghana menua ba bɛyɛ ya wɔda na die soronko enti yɛfa ne sɛ yɛmme nsɛb horo ne ma adasa nyinaa hunu sɛ we na ekro we na ba na odi mu akotene na yebu nkompo aka no a yɛnkae bra na yɛ January bosome no mu wɔ bra yɛ nua kwasi usu achan na wɔde ne kase bɔ ɛba monten so ba ko mienu miensa na wɔda no die yɛnkodi nkotie no Asem no do so kakra bi ne apane dia ma momoni antra kopem se de bebe na wie pamo na mom tie na hyɛ no so fam yɛ sɛ ensam wɔ mu nyina da ya bɔ no boa ne yɛde akwakoto Otec FM Ghana.com tuni radio utie bi ɛwɔ hɔ ɛba no saa so abɛfo ntenta fidie no so Facebook no so no ɛyɛ Otec 1029 FM Otec 102.9 FM foni yɛde hwɛ bia no yɛde bɛba ba begu ha motimi anya bi ahwɛ ensam efro Otec FM dandua mu hanom a yɛwɔ Kumase Asanwase Alhaji Nabuli Street ya ebekwa kofa bi Love Radio Spain na Bruchimemu GN Radio London Patma Radio befa bi wo UK About Radio UK Amansa Radio UK Breni Radio UK and afa Kings Radio ni TV o Paris France Bruchimemu Dachi Hima Radio besom twetwe ewo Denmark na record self ma fabi ewo Belgium na Tropity ewo Sahara Radio enu wo UK ni monte so Sky FM Columbus Ohio USA baby a Donald Trump odi mampani akono fefefe no na information center se awdo atwa hu ahia Kumase Krobea Ghana member tifi atoye eni apoye ensem etwa mantre no ho no asepa information center ewa makom edwom ho no a omyade hye etie bi ewo ho no sompa community radio ewo eye atwema tachiman sara no yonkodo radio eno so ewo eye enkawe new site ho no a Jesus is coming again eno wo man so apronapon na Christ in information center so ewo achiase wansamre enuanom miensa ana mote yane ewo kase eso ya fra bitrimuda hene nana kwasi wusu echan Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Yes, some nasia na ya shasia e de Afri Ghana mampani orumanyamfo John Dramani Mahama ababiu. Enshamudie bia kwaso ya eye abibrem hanmo enshamudie mekire eye African Union EU no. Ewo eye Nairobi no akokasa ewo ase na nkasa emu no. Ena wadi tudwa ase nyame no rukasem nie yema emma dodo na kwan. Na amamuo ya ekwaso ewa abibrem hanmo no. Omonfo ho anyim bi na kusibodo wosa mesomesa enye ba akofo enanana ene eye abrewa ose ebade sa na ebeboa papa ya amane ma atimi akonkan ose se wohwemu paade a se wohwa emma ya wo mo ga na mamu batimi anya bibia ye wohwa eye abibrem hanma ohamu abupa bebe se eye aduesia 60% ye ebinom anya fie no aduonunum na so se koba ne se ya chichachicha tumidie na obehwe no na yeyi ebinom ade afiri mu no wo kire se saa niama na ekoso no yade bi a eha adwe pa enti ema so mu a eye yemo mu twaka ewo eye yamamu mu abusafo anu akire no yedo adwo Dramani Mahama amano anso wadoma osanso ade ato abebiman anim se osren wada omomoden aso betima bi ade aboa se de ebe na enne de ekokoso ewo eye abebiman mu no yebetimi adwo ano na yaboa na sumpini ahodoɔ yɛ kɔba ne sɛ obi sɛ oyɛ tuturani obɛhɛ no wate asim na wɔyɛ de ɔno ankasa ɔpɛ no ano betimi abraseɛ yɛmo hwi ne afia ni ɛnkyerɛ ɔboase asante mantam ɛnkyɛ biara ɛna ɛmaburu bɛbɛ sɛ aduesia ɛboaboa mo ho sɛ Anglo Gold Asante ɔmo bia hɔ no mo nya adwuma bio ɔmo so ɔmo didi ɛyɛ yie enti ɔmo kɔ akɔfo bia di mma ekɔ wi aseɛ ɛne edi esiyɛ wɔn ni asrafo de bo ani atututo kɔ so enipa nkron kanananananana wɔn to ananam wɔn sie do ama asɛm no kra ne yɛ kan yɛ nyanka nwi bata somdue atimi akɔso ɛwɔ hɔnom na wei na aka obie ama ekura bi a wɔfrɛ wɔn ho sɛ ɛyɛ Talent Heights wɔn ma ba abɔnten ɛde aba abɛto dwa sɛ wɔn ma abusuafo nyinaa yɛ akɔ na de wɔn ka nyinaa ne sɛ nyame no kwasɛm ne die akɔsoɔ ɛwɔ ɛyɛ emabunin ɛne ɛyɛ Anglo Gold Asante ntɛmo no eha adwe pa enti aka ho bi ama opani a
wono ana oda eye ekwe ano owura Emmanuel Annabel wakasa wode ato abayanim se wosre na da anim ya no wonye hwemu mapa na yenhu de etua mu pote Abusuafo ketrema mpro na sabre se ye frɛ kwasi akakra fa beso so mayen budin kwasi ntimi emfa ntoa so ma ye wiei desane ene ebeti kofi toa so etiefo yegusu a ye kakai ye nua panyini no nana akwasi owusu achiao ebi frɛni tirimudahene ebi si ahimfie disi na mpanin se ewufo tachrema ampro nyina firi yen atiasefo prama yi so watini ni bebre eni adwuma no waye bi pa afi atwa mu ye beko na wie ye no mu okra de odi gya yen ema oso a onyame ne bre wase evre wase a nyame kojokra bebre na osana busu minimu wosom pa bebre se de di nkanka no eno nso emu binie moma yentie bi Otec 1029. Don't touch that dial. Abatro komisa asanka sa ba lesia eba bekoso nyame eya adoma eda adwada bosumi a yebesimi ni da etoso emienu no womode niama agu akwamu ewa akwatia ya okire se ya ntigutam ya ntijame bibia edida nakwamu na abatro komisa abamane esese ohwemu pade nipa omudin ewa abatro de ntwere ekata ni mu no womode no aya mpem aduonu emienu ahasa ene aduonu engotwe 52328 na ohwe abatro mpesua ahodo ye omokwa akoto aba no ewo so a metre police stations ahodo no eno so ye 119 wo ha ene eye edu enkron na de yekofa aba election we nyina ede ba ye ede se eye NS ya okumi na wono no ogina NPP amanyoko no anamu ewo ho na July abosumi kuta wonsa abosumi no hododo no kakra yenkwate a okwa yarehwe aba yete yare no owuo ade ne pata biribiri abono ama se ebire won kate asefo ho ebiew ne no ena emremu na woso moya hyehye na abato asonko ekoso do munyoma na musini ewo eye embesua no so na se ebire ya no gusu aye kase abato komisa ma na musini ya wowo eye epoye emantam ya didin ene yewura John Apia Bafo waden sentrofo adingita ho no de etudwa se edmanimu ya ne nkrofo yo mbe ya adwuma ede amano no obafo mu nyina na ade ba ko mo amaba beto aba ne de oso mu hunu ene se wo ba asensode ye du hu adanse se odin ewa abato nguma krata ni mu no na tese waba na odi aba na niama atimi akoyie wase no so pepepe na o masase o na se dihye no esitie no na no onum o mede bibia aba na weye eba ne sa na omabobo na ehudi odi nkunim ene de odi ntwo Dr. Mamadu Baumia Okanhu bi ena afi Canada akombre kon Japan ya se ebire wasan hwene so se wonya obetu franka e de ama NPP amanyuku no ewo eya abato a eda yanim no wono so Okanhu bi ebire bia abesene ko wosoafo a na ohwe se de beye na ya hone ne aso ebetimi akonkan Dr. Matthew Poku Prempe ode hyeba wono so Kanhu bi na omo ekoye ena afi domkumo ye wo mayimra sebejefi Alexander Afenyoma ke wono so ekubi ena Patricia Apiajeyi wono so Kanhu bi ekoye mraso badwafo dodo no a ena omode omani ekire hokoye bi ede boaye sade ebeye na niam betimi akonkan afoforo bi eyewura kodwo opon kroma wono no ye mraso badwani ogina hode mo manfo wo ofuase ayerebi ede mpanimfo enkaye na wono aka na enumu no na wono ekire se nyame nim no kwasem ni omahwere okunini omahwere eja omahwere adamfo papa ya chese omotna entra na wese ne kan ho bi ema wanche hene ya wono ankasa kru ya woye osiewu hene na wasanso eye wanche ehene Dr. Sumadu Apia o kire se nyame anim no kwasem ni asam a esiye no wonom ante asemode kura enti MPP amanyuku no wodi o chekere omunyina wure no chekere busua nyina wure ya wono soso oka ho bi se nyame no odema ono asoso a ene oje nyame woma eye NS yakumi baby pa entra abusafo ya daswara ejina eye kumase kropon ya mu na abusua ya toaso na ya de amamu a na yebohwi na yade yani atre eye kumase bia bia eben eye zoo no memfa ne se ani zoo no na edi eye enhwanimu won se abrosansa tentententen bisuo aha sa abrosa yi na meka ho asemin abusuafo enfin champion mienu ene ensia ni mu no na manso bi ebeto eye KMA ena afe Ghana Traditional Caterers Association omo no atete nuane entem
Emma matching woman so ene ekurabu amadwa ahwete ama Kumasi High Court 2 wabua adiama aye Ghana Traditional Caterers Association se omo na obia momuhie womonko na omonko tabiri ono ade saa wo de oba Facebook Otec 1029 FM Otec 1029 FM abrosan no elesuo goyi saa no na abusua wo kire mu sai se wo hwem a emfinshampe mienu ene eye ensia no na wonom no anuani bekire eye Ghana Caterers Association fuoi wonom di wo mudwuma e wo honom ya wo de ebanifo de ho am wonom se omu sibia bi a ebeboa ama wonom a omo no anuane ye maame no empanimfo ene na amase wanom toba hema ene wo da abeda na akofa hema anom na wo so da abeda omonye na omo fa sisa abia no omo ankasa enhwe na omo nche na obi antimi enya bi na sabre no ensense bia kwakoso no ebeda adi se sabre no na yewura Maswell Kofijima na wono ena woye abankrachia wowo eye Kumasi Kropom Hasen ena potwe bi eba ho no ye se da bi pamno twa no anu se mache no wono ankasa ni keme wono moje na omasisa abia no se omusi wi a na onoma che edi ama Ghana Traditional Caterers Association fo no afei wo mo ho no mo anti kutame wo mo anti jame yewura Maswell Kofijima adane ade ne nkwanta edi asa akoma eye private developer bi ono so kra no na kakakra bi so omo so kra si awie wonkɔ womra ena asem ekoduru eye Kumasi High Court 2 na kwa to tena asem no so no ena wo se da bi wode na de no wode bankumo ena abusuafo wode gie enti animanim ya no court no asese wonom a KMA edo ma ba betena eye saa abrosansan de mu nyina wo mu nyina firi ho no wa bra court no ne ma order na ene wa bra ebo bebe se eye anopa be no num ekro no a ena de aposifo kintina wam ene bambofo ena afe belief ya ni din ene eye owura asabibo ache ya wo ye chief belief ewo Kumasi High Court ono ba ye ebe brambram hodo mu nyina ehye se de court waka no na waka enti mprempren amanugusu ameka say Ghana Traditional Caterers Association wonom adi eye KM so ya se bre KM fo omu ni tumi bia bio se omokase saa bia no eyomodea wonom age edi ama ye wonom adia abelifu no edi so ne wa baba ye na adwuma wie ya se bre die potoka semu no so hand over edi ama eye empanimfo na eno akire no na ye boy homodea na ye ne eye Ghana Traditional Caterers Association opania wono ana oya president ede wonom ya ni din ene eye nana anim akari ababio ya dodo na efrase nana Franco wono ankasa kro ya na oye otumfo atibihini nifa hene eba nkomo ana wase woda nyame ase papa se enne kwatu atimi abua saasem wei ede ama wonom na asabode baaye no a kire ye pa finshampem yenu ani nsia ne de enya ketwe wasabare madon ajekum kofidi awuo na bre so ton se bre kura no sabe mpraduasa ebinum ayemre e wodam enam asam ye anti ebinum skura mpo ato nanam e wonse do na wonom a womaka no woda nyame ase ede amo wonom na waka ade akire omo se de ekura wu amadwo atwete enti nyame ya adom a efri bebe se dadwada e kro no wonom association ni nyina be ye pempen so anankro na oma ye bi ade aboa sade be ye na enein saa abrosansan ya aba bedi wom ho ankebre bi abasene kwanko bi egide afiri wonom ensemu no wonom ahwe kwampa wonom betimi afaso sade be ye na bibia betimi akọ eye nkan enka asiesei no ose ensem na si ye frame nana tirimudahine kwasi husu echan ene no ewoi afi atwa mu no osana abosumi ni mu bia dwuma wo yeye ana yetie yi kwabran yenko Elsonfo yekuso ye kaka ye nua kwasi owusu echan sabre no yekuso dense nyame ya do chena ye de no beto mpamu cheno so bio mu fama ye ne ka kira da senyina na worum enhye ne nsonwumre e de yekoyi nua de no afri
emukura bia na yɛde no aba fie na deɛ sɛ bia no ɛbɛnam so ama yɛde bɛto mpamu na manneɛ ne mu amammerɛ bia no yɛba bɛyɛ nyame yɛadom a wɔkyena na wɔne kaseɛ bɔ mu no nso October ɛbɛka yi a Charles Kwadwofo Suda Lumba ensɛm no ba yɛbi nnuan ɛne ɛho kaseɛ nso wɔbɛyi a wɔgye si ne serɛ so kan bie ɛdom ne adeɛ ɛne Heroes Park koraa no ho ahyɛ mfira kɔdiɛ no na nya asɛm kuma no ɔbaayɛ kaseɛ bɔ mu deɛ nti deɛ na wosu akyan wɔde man ya wagye ye pa Ghana ntwodo ne ntwa so ahodo nyina wɔ Ghana ɛbɛyi mu ne din ane Charles Kwadwofo Su ne ntahodin ane Daddy Lumba ɔbɔnwum bi wɔso bia busuamu de ayo na menkoma busuamu na egya damu ampa wo wɔhyɛ ho nkom papa ewu ya sɛdeɛ nipa bɛwuo amya jojo no atwontwon no ana sese deɛ ɔmo atwontwon no se wuo ye wu na hienu ye ho a nka papa no nka wanu no ho pa ɛsɛ wawuo ne nyina ne sɛ na yemu ensansam enne kokot wɔkyena na nam ha ade abɛkye nam ha ane ade yɛkura mpo deɛ de yɛdi da kwan sanka wɔtwa di apɔn kwan basagye adom akora bɛto bɛnkyɛm nyankopɔn ɛyɛ adom na aberewa ɛyi poma kwan mu a ɛde nka ɛda memenda ɛna yie ɛbɛkɔ so sɛ de yɛdi kan ɛnya ne nti ɔman yɛ signboard ahodoɔ sɛ ɛbɛkɔ so no saa ne nyina ni da kwan nanso yɛ wo ma bibi afiri soro bɛte ba ida hom ɛba ba ida bɔ buruwa no kame yɛ sɛ ɛyɛ aba abetim na wɔte aseɛ no na ne yɔnko brɛboɔ baako yɛ ɔne ne kɔ nakra na ɛyɛ papa shi sɛ wabɛyɛ evangelist na wɔno nso aba abɔnten de aba abɛto dwa kyerɛ sɛ sɛdeɛ ɔmɔ susuo ɛna sɛ abusua no asusuo no sɛ nka nyame ɛyɛ adom a enka ɛda memenda edi anim no Daddy Lumba ayie no ɛbɛkɔ so no wɔsɛ nyɛ saa dɛteɛ ɛwɔ kwan bia so ɛnya ade ɛbɛba so ɛma so ne ma so kyena ei Charles Kwadwofo Su ya amanfoɔ kyɛ sɛ ɔmakɔ akɔtɔ ɔmo dancing shoe sɛ de ɔmbɛhyia di asa wɔ ayie no ase paa no ɛnya ma so sɛ yɛ papa shi ɛde ato dwa akyerɛ mu sɛ nyame anim no kwasɛm nie nneɛma bi akɔakɔyɛ mfiafia ho a ayie no kɔba so a ɛnyɛ yi ntoɔ ne deɛ ɔno wɔnim paa de sɛ nyame yɛ adom a yɛbɛdi buronya wie yɛdi buronya akyi yɛdi buronya wie a buronya akyi bosome baako ɛma so bosome mmienu ɛma so na bosome mmiɛnsa yɛyɛ ɔbɛnam bosome no March ɛna ɛyɛ no bɛba soɔ na wɔne santwerɛfoɔ di nkɔmɔ wɔn bisa sɛ na papa sɛ asɛm yɛ awo ka deɛ ahwea so kakra no ɔsɛ hwɛ wonim owu a na wahwɛ da na ano ada sɛ abusua yi ɔmo so ɔmo ho kɔ manhyia ahemfie sɛ nka ɔmo de nsa dɔkɔdɔkɔ ne nneɛma bi ɛkɔ akɔse nanso ɔmo kɔduru manhyia koraa no manhyia nsom nti wei ɛka biribi akyerɛ mo sɛ ɛberɛ a yɛsɛ yɛbɛyɛ yie da memenda no senepa ɛma so yi papa shi abusuafoɔ katrɛma mporɔ kwasi wɔ so akyan ahemfie DC ɛberɛ mu ɛna yɛtie ne na ɛbɛyɛ nka dum soronko ɛde aba no wɔbrɛ Daddy Lumba Charles Kwadwofo Su ewuyɛ firi mu no na wɔbɔ ho kaseɛ no papa ne sɛ nei wɔno nso yɛbɔ no ho kaseɛ no kyerɛ sɛ wiase nyɛ dɛ owiase no a yɛatie no owia no ase ɛnyɛ dɛ baako nti ne yɛka kyerɛ Agya Abraham ne sɛ wɔmfa no ntwerɛ no kukum wate nyame adom a wɔkyena da yɛ de no bɛto mpamu yɛbɛhwɛ ne akyire bie na yɛate ne ho pɛnti nkwa bia di ayaw afa no ho yɛde hyeɛ baako pa abusuafoɔ ne ho aworɔ ne kaseɛ bɔ kwan yɛ ɔfa soɔ benim sɛ wasomsɛm a watie bie wɔ Facebook nso a wohwɛ no a asa a wɔdi no wɔ Facebook no soɔ no ɛsɛwɛdi nso ɔka kyerɛ kyerɛ sɛ akɔyɛ asɛm a ama yɛdi aworɔ kan eti abusuafoɔ na kwasi yɛ nipa bi a na yɛ nipa a kyerɛ sɛ wɔnyɛ nipa a wobɛka sɛ asɛm ha no wie Kofi asɛm ha no dabi woka no wɔ sere woka na wokwabena deɛ saa onuma akora ni mpani de besie na bia aba na bia yati bi sɛ kwasi wanyɛ ne yie na bia meme ne na pie yɛ koro nam se masa nipa de obɛ pese nipa nya ho asɛm ka sei na wɔsɔ you anase wo pese nipa benya ho asɛm ka sei tutuni sei se kwabrampa waka me so so me ho kyɛ sɛ no o nipa na wo ka asɛm a na otie na so pɛm
onye nipa na wo be ka asem we nipa bu a wo ka asem a na o challenge wo pese o chese bia ne nimde nkura wo anim sene wo nti no otie futu a enye yi kwasi usu nte sa se wo chen wo se wo chen no asem na aba kwasi yemfa nto benkum yenkura ne se yemfa nto nifa yenye ne se me say what ya dream pony bi nso be ka ho ama wiu peye ana nipa na ne nsem nso emre sure me de me hu ye no se bia obi a onim se wo ne se chi eden ne de na ye no na se bed me pese nipa na ne nsem a e won botomu a Michaelas this year kwaw ne hwanpo kwaw no obi a fada na me ne kwasi sino so a ye kwa abonten Asem Beba Dabi no mienu Asem Beba Dabi kwaw ne mase miska what's mon to mo bo munya botre memma muska ofane no ofa asef ai the father the offer and ye ma nko kwaw so se me miska me ma nko me hunu bi da se me befia me ko ben fisia ben miensa ka kra na manya me hunu so obi agina no so dendenden a ene obepe kwan bi nyansa kwan bi so no de ayu bet prekope no ene oye no se montwen wo tunu botom oyi do yi ba kan no kura no msisa ene odidi mu du pie nti odi kan 50 cedis se monye nkope chop aduane bi ni me fanye chop money till later no twen 100 cedis so they mo chen 50 prako ana wo mo de ko didi na se de osi ye din hwe o mo ba ko mienu me hunu se wa ye din ahwe nipa saada na che se wo se monye na me ni mu din kra monye o me kono no me komu a ne sa na wotwi ampa na wotwe kro no anso kwasi usu eni ye din kra bronya meka wo mu a wo hye wo mo bo afiada afigobe wo wada ka bi ho afisa kwasi memskada ene de kwasi memskada na afie ni age se kwasi maniska o se wo on se ni skada nanso ne box a afie na me se crash fa bitum man wa na kwasi eyi ni botoms na se hono de mi hu so che nipa be nan be sika ye kono a so ye kwa otukwa bi no jame kakra sure jame oh jame it what nyina so na me so me de ma yam say masa na wo chen monten so a wo nya ofie yi na wo ya bonten yi oh na so de me nua no we ba mentimi ntwa wo be 100 200 bi na mpo de adodo me a tie ya na phrase masa me 100 ma me 200 ma me makotua yi bi o na wo tua se di amam chese wo ma ne nye tra eda na no be fa ho na ne kakra wo beja ama wo de wo de pema ho enti nipa na ewuo no abusanfo onipa na ewuo no kwasi usu a chan wa fidie iso me mani din it got to a time na yeshia wo Asem Beba Dabi kasi boy so a na me frɛ no Otec sikani cause our humorous side yeah se unini shia se yenyim pasede yenka sem ma enipa mfa nkyekere ne were se nipa emfa nsere a eye kwasia number 1 enti ya kan o se ene kumase for baby escafo etie top o se na sa se da ho kakraka ya wasisi adan wo ho enti medie na me ni hia me frɛ no Otec sikani ba de wiase de besi biaye ni nyina ka wa na ba de chibia kwa America ba de chibia menui kwa America ba ni nyina ka ho sɛ wo ba wo sɛ ne chebi ne space bi ne fugu bi ne chebi kyɛ na ho fasuo ne kon fa so no fa no ho no na enya se last days no akura ebinie mfoni no bi na hedo no sa green no bronya ni mo no bronya ni mo no wo yi ni ti kama 24 ni
dana wo she buru nya che no wo yi akiri no koje seye eno na no ne ma bi ya mama v ni twa ye no mu gina reception no ye buru nyo dende ye di buru nya sa dane ni odwomtuni bi ye frɛ no anwomtofo hene no woto numbi wo se onipa mama ho ye hi wo wiase mu wiase nipa mama nche na wawo obi ni mode mu a wo bɔ no ayi obi ahiara kwa madam fo pa be kwa eja me na ma ye ni deini I repeat ashase no o se onipa mama ho ye wo wiase mu wiase nipa papa nche na wawo obi ni mode mu a wo bɔ no ayi obi ahiara kwa madam fopa be ko eja me na ma ye ni deini madam fopa be ko madam fopa be ko eja me na ma ye ni deini akura unim se kopem se di minu e beto mpamu ansa na magimedie se kwasi ampa se wawu be kwa kopem se minu ne da mpamu yi ya mehu na ni achi se ono ankasa na fiam ye no ato mpa so no ebedin de bia no asemu a meka chi minu no ofianse mehu no se kwasi e sheda pranki wu se wakose baabi akote baabi wako hinta bia bi ena oboapa ama manfo abeka kire se wafirim na nche obesa ba beka se me na mini ai said ye be fwe kwan no ba me na mini mebuo manyam kosi se na hunu se adakatia mu no ye de menua kwasi busu betumpa mu na hunu se kwasi na daho ya ampa ansa na magima to mu se ampa kwasi ko aduni de mehwe kwan ka menko ne fira nwumre hokoro na no a ne na de chie mu no mahunu se ne ye no ye de no atompa mu a ne sadan ho kana no atomu se ne ye de emu pepepe mo se kwasi saa ne ye no saa na ekoso ansa na magimadi akwa ansa na magimadi kwasi ko owo ya manfo wuya bia kwasi ko From say adanse ne de bibre obi ane mfaso a wonya wo yenu pani ni so na last days ya asemo odi twa ato no de o mani ska de na futuo bi de na free baby abeduru baby wa wanya hwe no last days no oja ya sem bi ado ho to so a wonso betumi afa wo de free ho se wo ma wo ho so a onyame bebre wase obre ho asenso a onyame be ma wo so sa asem no so ya asem ba ko a atoma kuma so ye pa enti adansi a ye die ye bia wo de wunya nya de wo beka ye nua ne se enka kire se wo ma wo ho so a onyame bebre wase na abre wo ho asenso a onyame be ma wo so betimi do ho so ato na kofi nim se me ba fufuro mu adwuma mu trono no menua ya na dominant so titu ni ahemfie ahemfo bebre wo ho a akora enam kwasi so na mhia wo mo ohun ohini ya na wo introduce me menua bi aba menua fufuro aba ni o wono abehye akonoba nan ono so dia so na ba na baba fo ma ba na wo mo aka na sa na aye yi pasere kakra na asere so sa introduce me anti na hemfo no mo fokese no ade enye nipa nyina da na ye ka no nye nipa nyina na penya kwanya se woni mo bia wo ma wo hunu oni akoro ana wode wo kone na so akwakochia oni ha kwasi anwene ho se me be hotena se me be ye den na dwimu no wo dwene preko pese wonde wo do wo kire wo do kwan so nti do be no de wanwene the negative aspect and answer the outcome o ye na kuma penti yeso obi wa na ka na kira sem na so kwasi de me kwabra de menim mene na montuom ene ikuta wodie mu papa idi mu akotene Fabranti yan fa akonya yi so na yan sama atiefo hu se nyankropon ya adomo a dachina ena ye de ne tompa mu se ne ye anopa ahoma chene abie so
also for any better. And in says any into me in the sa na dodo na so into me in tie nyina me ko krum o mo wo Dubai won mo wo KT mountain so no o mo keka ne se kopem se no ba be hunu se adeda kwasi usu a chan ansa no ba je unnim ba bia yɛde ne bɛto mpam no a ode yɛ abisi Otec fia simple ode onya duru menhiara na about ha fa kwane yɛ kwa asen wase no Otec FM ani saa kwan no ɛsen kwa asen wase na wobɛba abeto 3 junction ana T junction bi saa T junction wugina hwa baabi a yɛyɛ na ani Methodist asen wase Methodist no ɛne hwa inti amanfo nhyɛ saa de ne ncho nhyɛ so yeah sa achina no from ahomachi kran to kran nyasem ketwa but omo wa chirichiri especially ebia obi aye na dwen se ne ayɔ no mintumi nkɔ na enso mepese me bonsa Otec abusua no ahyɛda a designate one number ye official number ye no ne di sa adwuma no ye mobile money number inti na awie muntie na monhye ne nso wo de won sa abode opesa wo de fa so a wo de befa ho ebia wuntumi ma number ne ye 0240 889243 0240 889243 oya Edie beba ye Opon Chumesi Electrical Company Limited. Yeah, na wo ya ebesre se ubetumi a enka reference no ya ye no AOA. Oye ne se beboa me yehun sense abode. Ana wuhwi afresa number ikura na bodin to so ma ye ntwere nto so na ye hu se enipa Sumesi ana obenten ono nso ede ne diaba. Ye da tifo ase wo sa kwan ne so. Ye da tifo ase wo sa kwan ne so. Enti omo a omo pese omo ba pesire no am say eso de atwere se there will be no wikipedia so akwanya obi a bu opeso betina ho no hwe ne bekoso bia no ebe bia sa akwanya no se mumra na titu fia akura betumi abaha na tititu ha si nyina yejam ti akwanya ho ti eno ne ade a ebe di mu akotima tese mbrante wo fia ha de emu fa kese no a ede apesine so masere so odaina ze say ya me ne wo ka say labofo no ekeka wo no ne yoma sie ni kire se free no nsia breni mu kwa kosi se ekini memene ne de ne yoma beko ne yoma beko asofo fa ase no ne de ombedi nkin akoda omo musuro ni oma ne de omo ntumi nyinam omo kura se memendo omo mpia ko omo ntumi nyinam enti ombedantam enti asofo wo fa asefo de se ne tie no yedamase mumbo ene mosom ate enchichire yinyina ye were enye easy kra emu eden enye easy emu eya enso makonim saa ne wiasete me enemi badwuma nyina no ho unse na watwi hye ase no maye calm down wow entimi badwuma nyina no me se enti ene ye fiada enti de obeye bia ekina yebehu se kwasi usu dampamu o de ebeye bia se ekina korona yebehu se de adaka abesi ho a ye tam ne nipadua de atom o de ebesi bia nyambo ekina korono a ye de nipadua a ye de ato adaka nu beko akohye fom to na twene ya yenhu ni wo wiase bio saa na medwini o ojani wura mu ha betine fie saa ne wiase te me say akurade ba ko na kwasimpe esi no de enne boy fidie ne ho ban un say emi no ba ko wachiri ba ko bosen ba ko yo se de emo no misira mo ma de emo no emo kakra na munum de na no den no je se nyunyu no ba no abrase osere mo enne ba bia kwasi dai ne ompe nyunyu ka we kura de nyunu sine yesi ne kura se ni padua na de amma nyunyu no he ni padua na de wura nyunyu no mu asema na nike unu mara ho semba akwa ewo na de bia ye de be hihya adaka ne ho ama ayefe no bo se yi sa na de na ba fie ni agya nipa wo ye ma ho fanko ni agya nipa wo re ni de na de na ba fie
ho mfaso ho aba mfaso sene me nua nipa wo baabi ko nipa wo baabi ko ade ba ko a ye nyina mfa nkyekere ye werɛ no ɛdane sɛ boa sɛbesɛbe obi abɛkɔ enti kwasi brɛ na aso ye kan nra na me nija tabanam na opanyini bi efrefri ahemfie no ne ye di nkomosie bi ene ese no de bema committee no ne abusua no na o ma ye ho adwuma se utie ensem a opanyini ne ka sabi wonye panyini bi akeke o ka kire se somo a kwasi ne emfre na ahemfie di sikwa wa besoma santeman wabesoma santeman enti ya kan ye se ye nua na firi mu no wo de mo hwɛ ohima fie nananom a yetu wo no ma wo firi ho e ba ye da no ye di san komo no local prisons ye di san komo no na obi afrɛ aka kyerɛ ye se ye wura etie sabre no wo hu se ne yete eno kyerɛ soma owura no waba besoma santeman fa no to nkyɛn uko menhia ha ya se local prison te se de akra wo kan ye wo ho abre wa be ka no wo ho na no na wotwedai hwe wono mo ba ho betna hwa sa boyensa ansa na wono mo sori yakọ eno kire se sabe fikasie mu no na owura ne som na wo som na nso enei wo se ne yete ti sa na wi asete kwasida edi kan kuni adaje kwasida edi kan ya fi mu yi nka uhuri bam so den nan mu har ahemfie DC nenne wo wei wa ya de papa ayebe bia kase na so obeduru ho na wotina konya so dia na se oyo hene nko a wonim no ono so ni nana kwa kutumasi kwabere bom fa hene emeti wada kwa na kwasi aba akra mesi ye ose nana bom fa hene se menka nkyere mo so opeso ni muhia wow ofchon na yetu ka me ono sa abre na akra mpofo ha na obo ade akia me ene ye kobre man ho ne ene nana kwasi aye na mihu nanim no na minim ne dada ewo fidadam eno se ya Krobea kra de se bi sa na kwasi de meni na o ediye kan ye kan na na bo mfesu kire se ade atodon so ani na de na kro enti ya besa fa akwanya wei so na yase na nanom a ewa asante mamu nyina se nyankopon ya adom o kina ya hyeda ye reservation for ya nananom a eba enti nananom a sebe ye kan kwasi aba besom okuani waba be ye na dwuma esese woyo ebreduru se wogena home mumra meta yechi ye nananom nyina mumra meta yechi enura sanko mo be ye kan aprabon aha prabon kunti hene eno ofre me nura osena na Krobea nyankopon ya adom wo kina meba be hwekwasi ne yechi me dwabuom kura meba emema hini konti hini na ya asafo pasompa nra kro na frame sa Krobea ade ato nananom wani ekine nyamboa me nso meba wo hu se ne yete no ya na nso makonim nyankopon kyekere ya yure nyankopon kyekere ya yure nyankopon kyekere ya yure emfa made hye se dia wode aba odiaba edinio yasini pa mama chana ni maduma wo bono edinio adamfo pambe peja mi na mayeni ana usubeko ana usubeko jamina mayeni
Ayo be here apa. Manafu baba beja mina maya ni daini. Yeah. Manafu baba beja mina maya ni daini. Akwaya bakwayo. Baby asebe. Kasi ni pan sepe.
102.9 FM. And now we are Odoman Kumenyame. Aye, and Nasia, and come for an tontom, any of them ma udin chrono. Out of funny this year, a we Yama young ha. Yama young kwaba. Na yama young ye shishia. Don't kwaba pa hunsi manai. Nyankopon ya adomoa ochena ena yenua yendehye ene yade nyina na nakwasi wusu echawo ye kata nachi na yanom nachi sikasa ti ye kan ene dwumadie no ye bedi ne se ahonafo asa no ye koye nim no na ye san ba ye chi ensem bebre na wo hode nanso ebi hia mebi sa pepe penete mabega fo wa ha wono mo atena se areho ya nso makonim oba de achiam ye akra o to say nyame adom ho ye pa akra na anso so adom ordinance afem ye mbio ye de nyankopon ene ye fiada sa ye she na watwi ase nse nya na watwi kura ahase efri last week no any started say ye bu nkonta eto nane ho ye bubu aye kan ye ochena ena eduru so empanisi ye kwan ware sedien ya ehya ase wa aboboa no na kuwie wa aboboa no kewu wasinehi nehi ende no nehi ko ye share 70 na ase ne 10 kai enso show eze ne yensia ene yensia kina yenso ene yensia kina yenso yashia obo akra yashia akra ye na nyame ase eja asante kasa wasi ejanka ba akokwa akabi ye ti ase yi de na ye beda nyame ase akra ye nsre adofo nyina se nyamboa ochina anopa nonum free no nan ko bia akra no mo betumi aba na mo meta ye chi na ye nkura ya de nyina kwasi usu achi kra ti adofo emra na omujamie na sabde di ani da kotomo jamu mpanisi ade to wani anya wa na uye da bio sa aboa no so etakra nso na ma ne ho ye fe ntietiefo ene ye aboafo senia na otweda no omo baaye na omo beboa ye no yesrese na china nso ene ne kwasi ada nso omo meta ye chi na ye nkura akwasi ye chi kra enya abasa amporte empenity enso so ye ne te owu onkenye sa na ye pese ye ni owu betena na nso upo abeka nipa abrabo ho enti enya aba ne sa dia na ye to ye nsafre jamfo ni adofo nyina se omumra na omu emijamie yenim so mbeba enti akra ye da wono ase kra ase etu ana mo kama sure enti ye da wo mu nyina ase omo baba no so ye da wo ase fi se yenim se wo mbeba sure eja kwa mi na ye den nyame sabe pepe netie nyame na ebedan no ya banyina papa mo boni mu ono na edan no odwomtuni bi nso ne kan o se papa mo boni mu minyame ani wo papa mo boni mu meda wasi abribia eja me ne hwan na ne ede we dia waka we dia eja kanokro to na me hwe na o one dey say bogu beche to set you for jeje papa mo boni mo minyame ani wo papa mo boni mo meda wasi abribia mama nso bento papa mo boni mo minyame ani wo papa mo boni mo meda wasi abribia class captain jeje David atiefo no bejeje atiefo no bejeje mi jeje ahwe mi okay enti yeshia aja yeshia ewi asimsane tie noma mienu anya deda ebe yaya nti yaya ne ba sa ne tie choro no ponsi yenu omo musu ne emo musu nti atu yen
TikTok ebreko ye share bre na nim se be duru sa bre yo so enu na be duru ye be sra jamfo omo a omo do nyina ya do fo nyina se bre ni nie afi na ye se omo kire omo do de kire abusuafo eni Otec abusua ye be sre se o kina no pa ahomache be no 9 na ye die nua na tompom a ye hwe na ni eche atwa to okra ye be sre se jamfo me jamye if you say ohin popo trene sa na obi antuma ya na echi ye be sre se wonso no ono ani nipa good that's ebru ena wiei arofo ne ade hye mo a mabaso ebeto da na nasame osi akra ya Krobea Asante ene me monitor mu free United States of America nana nyankopon hyira mo no onye mo kese ogoro mensa awie mahu osi akra Krobea we dia me dia meto ama agya kwa me de okay mate next time mo beje di obeka o message ya no ama agya kwa me abeka ya ma o Stivo eno osi ye nana mama sresu Otaniba Ali eno osi oje aman eyewa memfi ogoro agya kwa me ne nye de nana wo de de pa ene se ne na wo to anyum ya kofi baaki wi na mayu afrim obi ansro bia Uta Muhammad ose more fire nana eyewa na so for yenso ye wa ha baby Verity and daddy knows the voice is voicing. Yes, the voice shall surely voice. Kwazi so a child tiase no na opesom me kai Asem Beba yanim wa afidie yi so na krachi bia oye nodna eno abetna abo pelele nchen hai na abrantie bi nso twi pragia na krachi no se wonte ase se adentina di otwi pragia no obepake na wo kotia de akọ ne dema opropro ne nase baabi opropro gu no eyo no animu enti wonte ase na krachi ne maame be so ene dane akasa esese krachi ne bodua na asem no ba ye nim no ye pe owura no ye so oni fon edi ebio ye beda nya no ye so won de wontina fie o wo sori ahomache wo so aneoma wo aboabu station lodugu kasi akesim enti so benya ne pa de a chisa anwumre tonton mo bebre ene e frɛ no kwasi ei o se akra asem se dia wutie wo mpesua yi suei enchen hwei asem sei na abawo o se saa owura no om se friend sei ni aboni di akyere no o se munya botre akina no pa gede me de kra kyere beba asa agro ade akia no pa gede no de kra kyere duru teke ha no person ompeso obi ho beko ahohiehiem enti ene sa adwumadie we ya ye die no ye de kai yenua na nakwasi wusu a chawo na ye de ahye na nimonyam ya kan ene ochena pe na ebetumi akasa a wote muntie ni ye o se enipa wu na yensie no a eden pa so obeko kire se ohu na dofo wakasa wona wonte nanso ohunu oka obete enti ye kan se ye de nedwumadie yi hye na nimonyam yi waye akre ohumi asa waye akre wahye nimonyam ohun se ne yete no saa ne te enti ene awuraba bi aba yanim ha ne nkoma ye bedie yi eye kwasi usu echawo ena ye de hye na nimonyam ena wi adofo ama join yen wo yen live ni so nyina no nyankopon so nhyira mo se monso mabaso bi ya mo ne nyina na eba be didwuma no ena wi nyankopon kam ho pa kire se muni ho a yen so yenni ho awura akwaba
Okay. Ubebie wano akasa sebe ye tiefo bete wonka. Wate? Very good. Odi de se merua? Pacha me di Cecilia Ayaba. Cecilia Ayaba. Ayaba oye die ni? Pacha me kusasi ni. Kusasi. Kusasi Krobea na Afriso. Pacha me feel Amorous. Huh? Amorous. Bol Bazuaga. No for party me hiato wo ho. Me hiato wo ho pa me per sponsor. Obo be sponsor me. Aye. Okay. Menye so ai na onya yi budget ne so. Me kwa meda, me kwa medidi. Me kwa meto petru. Enti bema keka oni omasi ani ne yekan ye wia mo abesan contract na dia amowuru akofinti wakatue nyina beba na dia sponsor mam de ko eno nko a senie ompe wo ba sami nya koduru wa o ye dia ye ne preko mbe se obo akoduru ho na udi be ni bi ba beka o se to wo obo yekan wo medinki aka kire se munhwem na mumpe kusasi ni so mame so kusasi ni kan list ne ho frafra ni kan list ne ho frafo wom fantifo wom bibiafo wom enti sa o se twa wo na obebusa me se wompe oba o ye budget di amame ena me mpese obo akoduru ho se obo ena me beduru ya ni menya yi fefefe bi nti no ono so be na afi na ade beka ho o de tobo obo Oba ka ho. Me ware preko dia ba. Die wetue na ntwie nyina. Ode ka me ko Amorous. Me ko ho. Very good. Now to him wa Santima yi mu. Pacho Santima ma me te Dema. Udi antosu wo ho ana. Pacho ho na te ye ku adwuma. Udi ade yi. Ebro. Nentosi mai. Samere ntosi de afere be sa asase. Afe na mo be hyase. Ye, si ya ukodwa so e na form sa o. Yo. Oba yaba ene edie na de we free dema abaye nim ha. Kire wasemu ne wo ha wa de bai na mentio. Yo, tiefo. Wa wotie me. Ma asam no mundi mame. Asama me de bai enam se menye be ma bi wale no mame no ntamatete. Mene no wumba mmienu ba ne bema enti mede nkwala ne koi ekodi pa bema ne yema nkwala ne yale ya me mu nkwala ne be yale no muina yala bom na mede ma ko hospital ma ya na misisa ade ya mede nkwala ne be kwa akoma me maame wosirim mede nkwala ne kwaja me maame a me ba be di pa na otwemi eni pepepe mede sika ne mane a me fra ya mo se papa na ba ma papa di nkwala ne de ama wo mo ama ne yeso yetinhina hini Mesa furka ko hini ho eko busa no so wa fa nkwalai so wa nka nkyere me enso nkwala na wo fa mo no mko school enti me nko school no mpese mba de me ma nko school enti mpese me ni bere na me di pa ya re hwe me nkwala mienu yi enti wa se wo gi wo mo de a me mpese nkwala no ntam no odi ba ko me busa no se nkwala no se mo wo he wo se wa amfimi na mbusa no wo se wa amfimi na me se so wa nka ba bia nkwala no wa me ma wo ma chi watum na wo se ai nkwala no wo sirem echire na me fifi ma so de ba kwa koje sahwi ana ode ba kwa koje sirem ni kwa me ba bi owo ba bi omumu kuro mu ho no so de na koje tubunga omuso no so firi denugu ma shisha kura ni shiri kwanya ma hu akule ewo ma mfie mienu nie na ma wo akula we foforo me kwa me ntem no se me sore ya na mo se me ba panyin no wo yale ana me se de be yale ono ne de ono na koja hen ono no wodi no kwaje safini no mo sa tete sa akola na wasa akofa ba ne nchen ande no ko ma no ngwa hompo akola 12 years akola na so ayi afidi a mo de pampo koko anu na wo ma akola na di na chi aye koko adwuma akola na nso to a na akola na gine mu do mfumfum no wo yesei enti akola na yesa ma da krobi sa akola wodu sa ande obeka se obepehwe na ma mi kiri kwan akola na busa sa hu me number ebo abese 12 mo ma na kola na frema na dwobrem se ma ntem peke ya na mbusa se na hwan no wose jo ana mse na wonya me number wasa ma me bi na wo ya kola na ye wo ho no wo kobusa ma me na ma me se ne damfo na me na wo kire me se me bra bi wo akura ho won kwa ho na no wo fa no kwa ho be na number mo ampa kwa ye me bra no de me na ma no ama kola na freme ta kola na freme nti papa ye se won ti ase se kola na ye de a freme
de ntra okura hokura se me blare de ntra wo de me na ma wo mo eto omuchi wade se me na ba agya ya akura na ontimi frɛ me am se ono be ma ne se ono na chi wade ne se so ono oba agya ya akura na ontimi frɛ na ma me omo ma mele no am se na mo ma mele na akura no so be wo hinu du so nko wo ye no yi anka akura no won frɛ me enso akura no frɛ ma na juno akura no kan sam bebre kyerɛ me wo se ma said ya papa si tete no min ko school odi ma ko to adwuma mu say min sua moto adwuma odi ne ko moto foforo mu wasa yini ho asa de akọ babi foforo wona ayi masa ne ntoka sa na wasa yini ko babi foforo ma akora ne sua adwuma kanya me ndomboa me mpanyimfo bi duru ho mu ka se nka kola na wo swa eni ko sa kora kitwa we won ko school a papa mu twa mu ma sa ma wo machi biem de amete se akola no okuta ho ansu ka na yede ebebuabo akola na ma akola na yede afirim tobo wo ba na yede na kosua moto adwuma mai moto abo akola na ma akola na firim papa no so moto anaka ka na abebo akola no ewo ba bi osua na adwuma no ena ka afiri kwan ne ho abebo no ewo ba bi omo wo no ekuno aku akola no sa ekuma akola no nipa mu wuye no na me ba no kwa de me ba no wo hu se ka na abo no me ba bia mplanto mo de ne to ho ama omunum so kokoma ama de chieye apim sa mente me ko nyina na me hokura ewuso Mr. Anakola ye mo so re wo yale na wo huye nti me kodu kuro no ma na me hu nipa wo ho na me se me ba ne de ma nkoto me ba no me se kura na wa de me tiye papa ye nti ma nka nche me se bia me ba na firim me ti ho saa akula sa wu ya wo sa ko de ko sirem o che sa wanti man soma yie kura ko fie ho sa bia akula na afirim anya be sa fe na afi wo de yie ne ko no wo ye de obeya wie no ansa na wo ko no na ko ye na ka nse yie na akula ba ko afirim ti yie ne wo na o twese ne ana mo so mo so mo mboa o mo enti o mo nko ana o mo ko ye yie no enti afewe ana misa busa sa ayi ma me bi firi ho ba ye wo se amahu akula bi wo se me ba no wo se me pa be me ba na ana me busa no so wo se wo tubunga enti ma me ye lole fe ko tubunga no ko tete ho sa esa bi obewu wo nyina hine de wawu ena ba ko tubunga e wo sirem okay enti me ko hu me ba no nipa ayi bra na wodi machi kwa na akula no kula bere woni mu no ana wodi mi kwa ko hu akula ye wo se ni ti se wo sa ade akula no wo ho kire mu akula no wo mo ntu woni wafre akora na kura na gina ho ho so ni kura se da bi wonim no ente me yasa me fa akora na kura na se da bi se dia omotete ne dia enye na maame pa wo wo no dia wansa nko bia ho geso ne maame a wo wo no ana ba obedi na chiako no wonim me oba ni nimu no wonim me ana me ko me so wo maame ne me ana me kire mba ko na wo firi mu no na wo se afi na wo dwane ko omu jumu mu ho ama me ko adwumu mu ho ko chia madam no ana me say madam akora we yem ba no say ma me bi na de ne bre ne say won kire na adwuma ntuma nwene akora 13 years wo sua adwuma nko school ana me say ende fre ma me na ma me o fre ma me na ma me ne ba ye no busa akora say ma me we say ne ma me ne na ma me say na sa ma me ne ye okuru ne de ne sister okay enti akora ne soa ne ye de koma okay ana kwa so you o sasa you nte firi wa no me sa bai me yeso mu fa na ma wa mpene wo sa ma mere bi wo no so ara sa ma me beduru ya na no so ara sa se me sa mbla esirem na mo ma mere wo me sa me fa ntoko me kunu na ma wala na fie ho ntoko na mo so mo kofa ne papa na ntoko mbla na ye mfra ama fiwe nti me da ade sa ade ne be ye ya ibia ni ho bi metima age akora na ye de ama na sa betena me nchen awo ma na akora no so aba na nchen nti ehina ade enye nipa ba ko na ba na ye nipa ba ko de na msi yu mi bo busia ye de ekoye ye ayi sada na ye ko duru ye no na moto na asai nti e bo be se 3 ya nti man ko sada no na ma me na frɛ me wasan sama mba na akora no wo firi ma ende wa ka kire me o akora no wa yaro de ne ko doctor na msi na akora wo se membra na nya de na ye de wasan ko adwa o ba ye na akora ne da wiem nti ye de chen na bla no di machi na ye ko duru ye ana wo hia me ya omudi omutoko na ba na sodi ntoko na ba na nukunu agi fra ye na wo se ma akora ne bi wi na onu so ma mi wi ye wo se fi ne ko me pe me ba metima ba ba hwe na akora so metima ba me nchen ana misisa nde akora ne de mbeji na akọ ana wo se ende yentena se na nukunu eba nti
ne kunu ya kan ya na ne kunu say want me fa akola na yede emfa mame sa ento mu sa me say ayi akola na yale na odi ne ko doctor no mpane ya ne bi ayede aka hospital mu wa mbe wo no nduro no so mintimi fa mama na musa na me ba ta mintimi ma akola duro nti ya twere kura me nko school nti na ma bonsa duro na mama akoma ko me hu se we yi ba ko na we yi mienu ana wo se na me njae na dwada yensa nyede ensa mbra mbe fa akola no ana msisa ana obusa msa odi akola no ko hospital omusa akola no tiri mu no ekuro wom na me wu no ofia na ana msa akola no de me wu no ofia o me wu no hospital na ya wo akola ofia etniti etimi yekuro wo beje akola no na akola no niti na ekuro wom ana mo de bibi na ebo no sa na mso ka kire no wase an akola ba ko na wu no me friend ntere ma akola no wuye nti me sa be hu no akola no keke no na ma akola no san yale msa pese kum sa akola no na sa da na bla na di machi ne ko na ma mo botere ana mso so se o mo so no muku akola no me fire aye ne ba ye ne 3 days me da ho se ya na akola na be da me chen fiscal na wase ma na me de msa ene na makola no musei ana kwa wase me hwe na ye se kan na ye di won ha na akola no da ho na me se ne sa de wase me fan so hia me nti da ene mu na me de so hia ne se me na papa na be gina wase man fan so me me sa de nkuya ya ye ne papa se man fan ye nti ahwa na me ni tepe me hu akola no biom da ene mu nti ma me wodi me se ya na me se nti me ben nti sa mo heda na mo fra akola nsunsu mu wo na se kan kunu na mo se kan na kunu na kaka ne boy no fa amanfo peche ebi mu na bubu ye ono nko ade ne ba bia nti ade kitu bi na tini hanso anya de abone ewura kase mu sa wo beka se sa no nti ana ye de etimi ku akola no we so so ono so sa yale a on sa nya hoto se se amasa be sa twere ya de o sa de o akola no se de anya se wo bofom wi a obi ambe sole na wontimi nsole me ko ya akola nti nsa gu akola no honam pirikese de waka no nsa me ko ye nsa gu no ho pirikese e wo sirem ho na ono so no na sa twere ya de o se de ya le o gesi nyame na emu nipa me no ko ye no kwa no obedi adanse kura ama me o ko ye kwa na ewre hura ho me ba ye kwa mo ya aduan na mitimi ndi fise ma wo ma mu miansa ba kwa firma ka ono na we ya ekuta me na me wi asa me ba ye de sai ba na me ba ye de sai akura we ya me wu na akura na wo kai ma me bubu da fom me de me to na ewia na me kwa no me de me bla ba bi koye saa tene ba be wo bia nya me nsira no akura na be kwa school a obesole ntema ye na akura na pagya me asole na tena sesei no wano ansuo no wode aba na tena se medwale akura ne wie mi wia na ma wie se ya na wode nsuo na kosi ho a na ma dwale mi dwale wie na watwem ya metimi asasole anantente me ba na wonya pia me to ho a se me da ho sei no so be free school ba na akura na asasole me ama tena se sa nya me dawroma me sa kakra ba ayi me wo fa ho na me wo fa hwe me ya na me ho ba me enti ano mu na wale gyae ne namu no ntina ni kura hwe me na me so me doye masese a wonye sika no ni kapre o wale me wo fa hwe so me kutase kan wo kokko se edo a obi bema na fiero no kwa ba beto a utimi hu se bema na wo afuo me do utimi so ne se ba pa na edo sei wo so asoso ate kokko na me se me to kokko a obeka se me ye bema me gino ho bo wo hata kokko be se ayi kokko sine be se 7 na me nko na meyi wo kwa manfo de ekobobo me hata ni nyina so ama na wo entuma kura me de be kikire me bai ya wa papa we de hie me se me de masami na ma nyame na me ba na so a won hwe mu no na ba ko na wo wuye no sa da no mo so wo sole a sakuro no bia me anka hwe o mo so wo sole a 3 series no de ma kula na didi esika 3 series dana ne yire no de 5 series e de ko to sa omo sala ne bona limam ne kasa na oditum na hwana ayi ahofo no se ene de jo de we huni de ene de yetum da bia ma free cd e de akọ 5 cd akola ayi etimi de 3 series ene mbre akola we kula mpo 5 series wa bia ne ma no na akola 14 years e ko 15 years no so la odi 3 series ama no mo ya bia ne a akura no so fo no na mo ka e chese mo so akura no wuye na nyam kura ja akura no se de mo si di akura ho danse mbro fo se ma me subiem na akura no bre na yankopon se wo je ne kra ama na ko home mo so mo tama daka no de ko no mo hu amerika mo hu funu we bi da
America kula ne de koye no na mudura si ya kata kula omude ya kula to me na nso agiem star amade ache ade sa cheye ade sa cheye no salada na musa be ye no ye wie do na nso sa to sa na ayi kana bo no wura ne baaye no ko bi kura wa mon kan kire mbusen ni se e bia kana bo akula no ayi ka wura ni ye omo twere mo kasa mo bokasa ni on de wururu mo American kwa na mo ko eko pesika omo ndwene me ba no ho ama mbusefo no mo de ya mo sunyi na mo so le se sadia yanko mo nsa mo boya mo nya ya obi ambusa mo se mo nya asai ade eche ya misisa na odi machi baaye no omo sa omo kwa mo ka kere me bla se kasa akaba 6 million enti ye be chi atuya de nso kura ma me bra fo na ne baaye mo awo na baaye mo ko pensu anu ma ayi ankoro no mo de cap kosa me bla no hwe ya no no fa se ye panto mo ba ho ba pensu kura asantofo mo bon sa nyina obi anya nso yi okoto nso e be ti ho ma omo sisa no me nti me hawa me de baaye aye me bai anya me bra na me bra de mano no sa yankofo se woti ase dia na sa da no beduru na kwanto buo wo hodia na me bre no e be firi no ho na me bana atia se ka ba koyi ana me fe na wiese zan ba bia me ba no wo me hia me ba se ba bia me ba no wo se me kwaya klara se se me ba me chia dia wo pese wo sa ko school ente ba de ko de me dia me ba na me ko school wo so me fa no to school na me sa ma no sa te de pam no kwa de pam ni me no pe sa adwuma na me de ko ma no wo mpe sa adwuma no ente wo hune ma me de odi na chi kwa wo so mfa mame sa kula we ya lena musa tomano no sa bawe sa firi mere won chedi a mba papa ande su kan chene ayi be kuye ho ankola me nu pe na mba wi ase wo tete wa wo de family nya me pe na be wala ukurampo adura no de fa ya de ko ba bia minim abe ye yawe ama me te fo mo bo na mo jemi ba ne mame asa na me ba ye ni emu eya ne ya ni nyina chire nso no makonim ema bi no mo bre wa awade mu in the name of our dear ema bi bre na sebe oba wiase a ena yesi ya nimonyam hye oba be ma anware wa uni animonyam enuntina ayoma ema bi da so te awade ase o enu entia ena ama mabi eda so te awade ase danka wonu mo agejai ko ememe bi nimu awade ememe bi numu nimu awade ememe bi mfa ma nye hwe ewa awade mu sa asem wei mekasi nupi po se Ghana ha ye wo tribes nu bia emu mema emfa ma nye hwe omuhu ma se sebe emai esu nimfaso enti treatment full treatment tantan bia no mo de mama eyemu mema ne nkronku bi ya wonu mu ani ate ene tumi treat mayi tribe no bi ye wa abusuakuo no bi e wo mayi mu a saa ne bi mema te na sabe wode oba befa saa titi we mu ne bre a wo bre ye nyina wanka ho asem onya saa nkofu ni bia onya menene na abre nemom ne ba wodi kan ewu kire se akoda de kura ewu ya wo ibe me wo yira wo ne te imamu preachi e wa ado ase na wo ka ne nsem wo de 5 cedi kwato mu no amanfo e wo kuro mu abaje so ye na de yatum kire se 3 cedi e na akoda adie akoda ase 13 as 14 years enu osua mutu adwuma wanko school sa accident we kuro na ye Krobea akwabo krom moto
shop ena car ni ko twifa wo makai sa accident bumping bi wo sa moto ayi ne ho makai sa accident akrabo okrum enti be ma no wa akrabo okrum wo ho ene DJ Philip mamenchiao ne tuo bi beto akrabo okrum enye pe tuo na mom Asem Beba Dabi tuo beto ho be ma ne wo akrabo okrum sisi ya ye friend ne say Zakari Lale wonu free hen ono ofiri denugu denugu ena sisi ya oba ne nso wahen me ba no o tubonga no so no wo se wasan yina firi wom sese ni ba bi akola no wompo na wa fi wo dia akola no ho san ba aha no tubonga ho no wasan yina firi ho ohun se wakwa akokuru sa akola no wasan yi akola na firi ho endi sese ya no wunnim ba bi akola no wo na wa frɛ sa ne sister na wo tubonga ho no ma frɛ no wo bisa no wo se hefa ne ya akola wa se no wo di akola na koma ne papa nto de ne ma ne papa no wo hwɛ a ono tete na wo tete akola no wa hwɛ yi a me ma swale se me ka asam na baba be folo no tento wo yi ne ho afirim te wo di ne ba ma no ti akola ni tubonga sese nti ese omuso mu de na kotogu se hin o ti minimba bi a wo di akola no ko jasisi ya ade nti no won pese ode akola ne be ma wo minti mi hu adwena a wo ne tirim okay no won fa ne ma wo nso a ade nti na ne one akola ne nso ntena wa akola bu okro minti mi hu oyo ba de o ka no ye ba de owu ne na ye be ma we ye di mfie sai we wanya 13 ba afa na okwa 14 wanya nya bosom we mu a eso ana obanye 14 o be hwem kura da brom de na ma aware kono no onte se de na ma aware de da bi mente se o mo de wa aware wo be ma Zakari we wo no adi mfie sai na oware o me na me 20 years na wo 20 years wo no de na wanyini cheme no wo say on de ni mfie de wo kwa animu sa time a wo hu no kwa animu ai ena na wo 20 years ena oba wo 20 years o ware de no kwa animu sa de yese nyese na ai metime blanche o oba keke na me na mesua adwuma etireye na me kuma wo na me ba nchen ndo hu me na wo say mebla hwa ayi na ba we firi hin na wo say enunu aba nte ho no ama mebla na be tu ye ko han dan na ne fie ho dan wo ho na mebla na say saade a me kwotena ne dan nim na kwotena Zakari ne dan dan ne doso dan ne doso te kwotena fie ho me kwotira sa fie ho na wanya de na yasa enyina akoda da ba kuma dan na wanya na ye ba ako nti mo no ntimi nya de enda da ba akumu ana me kwotena ho nti me kwotena ho na ohumi ana wo say saade a wo do aburo wo ayi nti me nkwa ye de me nkwa buano no wo mbu aburo na me se me nkọ nti wo ka kire me bla no kwa na me bla kwa amfa de tiri ama no se mekọ ade eche ya papa nti ole ya no nya na me ya me hunu ya na maduru sunwan me so me nima chi ebe sa akọ ba bia me wo me mba sunwan ho da atobo wo onu da sori anopa no e be nyane o se me enko wai ana me sori di na chi wo so wa hu hwe na asori di na chi na obi a wo se wo nkwa ade na asori di na chi me tinu hu me kwadu ho me su me so me nima chi biom nti ye be koserem tem ya imagine say ye kono ye fa boku me duru me kuroma na masi ye kono de me fa ayi na lergu ko na fa na kwando ho la so me nko hoda ade ne ko no kuromo eno ne wale no me betra wo sa de me beja wo fie mbe ma si mi po pesa so me anti bi wo ko mo tibi ba say ya na me to ho me si me wo kunu enti wo ye waduru ana me ti mu ya duro mbe ma ye titirifo wo mo nsa no adwuma be pe me enso ma anti na papa ya ba ha wo mam se me na sika wo mam me na sa to se me na mam edwale na mbe ma pe me enso na me ti se papa we gas na papa we ya sa ba fa me e be titi mbra bo sei awade asebi awade amebia yiye enti ya na woni awade ase wonom na ebusa won ho se adai de ma no bi wono nya noa bi ne wa na eyitimode tiboni ayemfa ntu batai eno na ama obi abrante ana obi ababaawa waka akwantuem no kire se okono
na expectations ne ye high na ni tibo ninti okoko wura mu no wa hunu se ye enti dia ye no yi awade akwantue yi me sa machi akọ amia ko hu me se ne matete apansami se ne metimi ABC mu yi enti obetena ho a enti tibo ninti na ama sebe ebintumi nko wo nkurum bio sese ye ya ye kase okay enti sese dia wo de hia wa ne se uhia wo ba onfa me ba mame onfa wo ba mame na ye tete na akula ne hini a wo be wale a me na meje na yo wo be wale onye no kunu kwa na wo wale a mitimi nje amamele meka se won ko no busuem ho akula na de ne kunu be kwa kwache se bia sei na fa na mame nso na me sa akula ne yale a wo pese akula no so nsan tete sa ade nkula me enu a me ba we se na me ma na bre sa ade akula ketwa okay na wo papa wo de ahyase no wo de oba kuja no say papa hwe me ba mame tam so a me send this card amount na what e de na papa e de ankwada ni mienu sa tam sa ma wukunu se na ntwie ne he no wo de ma no na oji na ntwie ne he no me kwa na moto na me man di fie o me suya na me nimsa samo ekura besi me suya me ka nsenti wo de me bana na de ma wo mo te me de me nka hwe fi se bi mu ba de ati me ba ama watete mo ofie ama mo nyini na mo kwa me de wo de ma wo mo ampa na nkosi ai Dr. Basa Kwaba ye nuana na Krobea na ho te sei nyame na dum awonzo adom krona me nso me ho odin Enfim pinu ni aduonu nsia ye nhyiae na no entafo ne maame ne frɛ me se ada na Krobea na nsa dia mente doctor nka ada na nsa ada sai ay abotre na nefie wo de sanka juada nefie ada na Krobea ensa tira ya bam ensa ya bam kakra ezu oba ya busu apenna na nsem bebiri dinio no me tito mu kakra no se de mabetu fia da first interview okay enie enenso eye fiada ye ne wahia ewa afidie yi so ye hia yi de ye nim ene basa herbal ointment no ene ne capsules no emwa edeboa yen 2025 no 2026 ye wurem arehyebimu be ni engine free ho ana ye nkoso anya wonodi mu tuma yen na ko bia me das dedika so me ma finshapa me ma Asem Beba Dabi atiefo ne ukuru nyu finshapa cause afi ye nhia enti empire ye bone se papamra ma bone nko ami oma enhira ene yedie anwodene apote eni anim kai ami bibia be ye bia nyame nto super mu so ami oma ya hodene oma ya da achen so atemuda ami oma ya heaven kai abrabom amen de be shase no good Krobea das basa heba capsules eni basa heba ointment atiefo a moteme ka che mo fa nchemi na adwuma no ye den haban eni nua na eye sisi a ne mabi koso wo ema mu a ye ne ye bibidro no ye bre de di kai eye spray ayebo de toso biem eni sika o mo peni wuram edisi a no duru ba bi no na en haban se basa heba ointment no ana medical ka se ye den haban ni nua hodo 16 enede habani bi ho ha ye ni netifi haba bi wa wunya ni wuram ya wa bibi se asase ni abo ni haba bebrebe bi ho ha abrani atwe atane ade no unta nya ni wuram ba ne mfichire no so awokope no ko ani abo spray enti se wa anko anade onimu de no anko hwe ni abo spray na de be ya adwuma enye adwuma se de ade ne de esitie enti edi bo nya wi na sa akora osi ebiem tifim ne ye pedi pa wo mu ne mu de ne akire wo mu ne de ye pe no omo de ama ye mpese obi be ka se basa adro na ide na ho de ne kofo enti ne ye die enti ana no mo nti enka no enti se da yaba good eno mo betuna se good ana de di ka ye be da up tie fon so ase na amanfo ene kra de ntimi hunu de menka adansi de na fe de abuso abuso basa heba capsules no ogemre bi me ba na me no ka se yo akola bi ba ho anu me virgin anu mo nya enam hawo yare na ba ko de okosa bai
na obae no ne yare na won so no sa o severe menstruation pain eba ontimi nyehwe etimi hwe ne nkomodiem na that on menstruating na ye ne ya edi 6 days no ekwa animu no so a ne ovulation be ban so a na osa to sent any pain to akara kan say ura ade we aye on awo de awo se wa mpa no aduro na wa anwo ntem a onwuda me kan no wo hwe me papa na de nam so some de mo je doctor mon ko doctor on ne ko hwe ne ko hwe se de me kan me bo a otu anama wo koi oba e odi su ene ba esa asoma me kan no apepepe na doctor na ka kire no ba no wanu nu aya na yare ne nkoda me man na duro ne sa ne ma ne kofom enti makasa de ono ba beje duro na Krobea me ka hye nyame anu nyam se bonya imu aye di bonya first week guy na from onkra wa wonta wawo emaya mienu ofre me no da hospital o se da wo de ekola no se oduru 3 months ana ayiwa metwom picture na me da sende wow ndi de basa aye no ana oba nso atibrukusu e ka so na to nchia no eze awanyim 5 months wow onyim 5 months enti adansi a eba waduro no ho no necessary tetena ne ya meka ama de onim na de onti na nkotobia na ye nipa bro enti basa herbal capsules o say o masumdua dey abafie enti oba no na osunu obobra ono time a onya gono no na oye virgin na onfa be ma da ofa na ostu ena onya sa problem no sezi ana ha no ko amasumdua dey abafie eni pa ne bebre o mu frɛ a ma me ba ko de o ebuaso kwa yesu kwapia wasi ointment no aye ni nyina ma no na ka so so de asumdua dey abanifie one day obo ni dinu kra boy o se ben kan jo se woda wase na Asem Beba Dabi die adawa ma no ena wontie o ne na fidie da o hima me refri wudin no o se ne baba oni de scent no ena na otie ne baba ya o se akora no fefe odi no ko nipa mu a enti akora ne ko be 7 years o se woni de na dwene ne se dutuo cause akora no ofe na emu dware no na akotena nche within 30 minutes no na scent efra akora no ba no na no tin wase ni ye kire mede nsu dware no ye se fa we dware no ye sei wase ebian ka twade be fa akora ho wo de ye bibia da wan fa de na ama no within 30 minutes de pampan no wase enku be na mentoy ba wo shi abasa no odi ada ne srae no week no a wanti pampan bi wow ento so atia no na me baba enso secondary school a de bia no ono so wo menstruate no wo frame na meto capsules no bia de amano ento wo frame was doctor asumdua be fi a ointments no de azo so aye ni nyina de amai yeah edi basa herbal capsules me so onteminka da ne na onteminka oba wo fichikom hawo oba wo fichikom hawo menstruate wo problem na dia na e mareho ene se ya oba ni bi wo ho a wako hospital akoye bibia wie ya hwehwemu yeso nkosua ne wo yeso wo ni ade no kre na oba ade ehu wo mo ho se ebedu time obenya ovulation no na sa what sent wo ase a oyima award na uze ebe paro enya de pa so wa de ade we abo we dey say wa hu baru na wo de ato ba bi a nkosua re ewo wo baru na de ato ba bi a enkasa ewo etoso a ebe pai no edisa odi nkosua gu abomu ebe papai entitama no oba ne behia one ukunu behia no na saa tam na ovulation na ka esa wo no saa mre ne pampan no muze yare ho enti no edi wo ha obeba eno kura no se nyame wa dom na onyimu asa nkura ne bebrebe no obu a ebe wo no nani ha no obi ebe wo no na ne nanye ene ade saa ha wo no eba wo so a ode po aka ho ene de ode wo na ba edi so ahwe no wanko a obe wo no na di akura de dem ankora bi aba wo ne nani e mehwem baabi obi obo ho na ne nan baabi akobi oba baabi as friends no be kodo ne se sa da ayi no ho a okoto baabi akora body baabi obeto bia no aseo etimi sro obi a wo fichikom hawo obi a wo sa white no basak eba capsules no e mane mpa ho good yare adura esayare ni etu yare nase na mesra mo obi ho a oframe a wo so wato aduro no wano aduro no ba ko mienu ebi a wahunu se stay yare no ho mepa chew obanu first one no abibiduro etu yare ase enso yare etu yare ase etu onuma do ne ba ko emmo na omu wo no
omu ya mua omu odene osa atu nkusua etu no do first one na kuma aboa no a ni kosua otu ene dey ewo ho eti na meka se duro no de wo to ahase to mienu onum mienu ni wi 15 days no bo hu de ebeyo no wasa to mienu na dey atoaso ototoaso bo nse eyi oha oni free ho eduro no etimi ye nipadua kama ema wodidi eye wuntim adwuma obi akoko wo so obi akoko wo woni obi wa ne owo ohawo bi wonumu a nintirim ya dey asisi onuma ema ojunso nso ni ye yellow kan eyi fro na eyi cholesterol na dey ewo mu obi a ontimi nidi obi aduane to de yem a ontimi nidi kom dina na otaduane wo hu aduane na nrawo basa heba capsules ebeisa o awdi nya dey efruso eti numaduro no na ensaw yare esaw yare de wa ho de be dey ebebreo ebi ami kase obu anu otikam no osi number obe friend ye 0244 26 77 25 0244 26 77 25 Pepa chow basa heba capsules no ya o mema bebrebe so a omu wo ha wo mesraw be ma no eniema bi koso we kroi mu a edin da bia na Krobea ka se enkoto aduro bi amfa nko spray be ma eno de ehu na de ehu ne de wono ato yem mesraw car battery o charge ni bebrebe ya dey esei etiswa ho di ni wono ampe draw de be sa wo yare na si de bia wo de oba koto nkofo e wo mani nkitinkiti ya dro ibia onu mo foforo de be adwumo why na enu esu petition ma wono petition half ana akotada enti o de tot mami APC mami APC na APC ni na ekwa nimu obedu ono onu mfu boto sa eto bia ne ye kasa eni kwala ne bebre so we ni onum nsanom e den ne de onum blue a onum red na de ade aduro na onum sa wo kono ma ho ya de ma no oba da no onum aduro ne ba ko a beboa wo ebeto mrebi nya onum mienu ebeto mrebi na onum miensa ebeto mrebi wa nya aduro ne bi anum a oto na ho popo sure enti no na abeya adeso enti na se pe basa eba capsules na nyi wo ha na wo wu nya na enfri ho na ma wa ho de nye de emrew good da bia me ba me ka me se boxer ene obi a oya boxer ene obi a oya footballer no oya training da bia enti park ade susu bia ode obobo sure boxer so de ju wo twen e man time na so ene oya de oya hard training enti wono no tem bia no odama no oya mre enti basa capsules no enti se obi oya footballer onum bi da bia e prepare enti ba bia be hia match bia no se adu be si asphalt so self I Sakasaka Park as well as Red Park obebo sure eti pe basa heba capsules ni bi good na basa heba ointment no nana ehon sam de edoso adanse no eye bebre powerful ointment eye bebre basa herbal ointment me kasa me ka ho asem a mintimi ka ho asem sure we de mo ama ya Cynthia do gate ya no ya oze na me kasa ga bi wo me che na drone bi na eyaye no atwfare aguni na ho a na ontimi mie na tade kra oh ne jiro me na me do Cynthia se da atwfare no sister no so nima dura won toye so ye kina na me nima dura kra aduma pote wo ye no menshia hospital o se lab be no won koye e de ade no wonye asu sesi ade ni nyina ye de eko wow a shi ade ni nyina afri so ono Cynthia ka o se da wo ka jem se duro no me ye pedicure na me fa me fifa me ye obi a pedicure me fa nya de e fa de nent o se da ebi wa wo de buo no twi na ya na ye denden de obi anu a me de bi ye ne nent na okoba na ope basa heba ointment powerful eti obi asese me kese obi wa na honam ya wo ya aduro no ne ma e wo mu ni dos honam ya wo ya anya nsanko ne tim no anya nkwala nketo anko ne tim no panimu a wo dadem honam ya wo ya ebi na wo ma me panimu bi na honam ya ne ya wo papa panimu na honam ya ne ya honam ya wo kuani wo kwa foma ba mazini wo ya adwumadene wo kwa adwuma wa ba obi a wo ya adwumadene bia se titiri wo ma mo ya mason carpenter steam benders wo de steam bender for no obu a wo chia no a
ehun se wo be ma me sra wo din ku na sra ho na nya fa bi sra ho nsem obi a wo ya adwuma dina ho nsem ya dine no wo de wo pon bi afa ku ehun ku ade sra ho nsem enti ne ebore mra ne se ebeye ni nyina ede ama na me sra wo so wo nteme nka obaketo a body pampas akora wa wo nga wo na to wonne pebi ma no good na wo ma ba ko frame me wo say hey doctor how can you say bro nya bre yempe enku ni bi nsi wo ana me ya so dan ka me pray was one do them baby da the bag wow on them baby because admania wo hunu wo emire bi baby a okoya no hu yinti ote ye no ebi da the bag na was bro nya bre wo ye aduma wo ye ade o jare ana ne man ba koye no ono ade so na kora no oche nam na kora ba be bi no pam se firi okọ na mo na bedi na nza ko bo anwa ina fi gu akora no no so di America ko fa duro no de be sra akora no do de sra akora no na akora no hu twa no de se wo su ono se da bi wo se fa no ko so da bi doctor ne se na mi ko dwa na mpompa bo bi ma mi TB detail so enye nipa kro ya dindindine nipa ne su se na wo se fa ye 3 days ne paye e di se do waka se ade no ehhehye no enhehye na obi a mpompo ananso hwehwe gu no so de sa anwa gu akora so ade ne mempepa o se doctor ade no mi tina so yira akora no a asa de paye du na nyimre no akora no fa mu dai ade achiye media de ne sra so edi 3 days na wo hwane amom pomponya anya hwe anwa na gu akora na so it was papa asma obeka bia ebiti baby a mefa bia nso menya duro yi bia to baby a obenya bi atu okay oko Fred mense eba obenya bi Mr eba ka obenya bi ebo ase smart eba fojo eba obenya bi bekwai obenya bi afijase ko boga fie oko mamponso a sewa eba okay ana asafo abme obenya bi du fie eba asafo emedia kwanso ana obenya bi hallelujah eba ono so wo mampon station wa odi ambram no fie no oko top amazing awotafo obenya bi ana obenya bi nso obenya bi nso abuakwa police station store so woni nyina baby obeko bia obenya bi ani baby bebrebe ayetu aduro atonsu obenya bi wo atonsu no se na high school junction ho ya wo promise eba obenya bi wo ene mako awatonsu ana Otec nso a obenya bi Otec ewo keke obenya mi baby ana wo baby bebre bi a obi akoto aduro ni bi a auto amini edi herbal store bi a obi a wuram no ne wuram kasa wo basa herbal capsules ana basa herbal ointment okay but number ne mai bio number ne 0244 26 77 Edina Krobea Edamas in our chesene. Yes, yes, yo. Come on, so home. Other for Dr. Basa Ena Yate Nenkano. Or nona ede Basa Herbal capsules, any Basa Herbal ointment. Aba Idraso. Na sabre ya ye kan what de ye diaka eye wanamuntu. Tuna kope enwo yibi na we use a ebeboawo. Ene se cheduma si Rural Bank PLC so ye namwase. Ye kan ye nkwati aduro ne mra eya hahan sika ne ye bibia wo enti wonso wonni baabia wode wo ho akodomo a ye betoto sika sem no ama wo ye kan baabia wo koye ye wo ho kire wo kura ye mfiu nanso enawie misini people ka kire wo se wode wo ho dom se cheduma se Rural Bank PLC a aho kire brem onua yebeso mu ebia na yaboawo banki afia pema hankono aduowotwe ene ye ba ye mfie aduanan nsia nie ye huni asem enti se wo pe baabia ye ntutu sika sebon fama wo a eye se cheduma se Rural Bank PLC ote ho twen de bebie ordinary current account bebie corporate current account bebie savings account susu account na wato wade nkakran gum ebra wo pe na akoyie ho kire wa ye san hwe wa hoden so boa wo utua kura wo hu me bada ache bi account ni bi na toma oba no nkakran fixed deposit no interest rate ne ye kama ntu wo sika bi e hoto da ho a fa beto na didi ho emfaso beba money transfers ahodo ye bi Western Union de momo de interbank transfers e na betumi a linke
osem no de ama account baby a wo bia utumi diskatum baby a wo bia nso utumi yiska ye Ghana Pay any e-Swiss nyina na ye kan so ya ban adwuma yeni ana nkran adwuma yeni ye be ma abesia ma de atwitwa wo ho sa abre ye shares ni nso odwa so ba ko ye 10 pesos to 300 cedis ko na abenya so mfaso ye headquarters e wo Sechedumase Sechedumase hwa nso ye wo branch wo ho ya eben edwa no oba adwura ye ben GPLT for building no se wo ba kwa abri Kenya ase e wo Asante man mu a ye ben Kenya ase emi school no abrosan ase hwa se wo kɔ anwonaga ye wo jeni dwom ho aboabo ye wo post office no achi oba tafo a ye ben club 600 anamofra true school no oba adumu a ye wo boss FM achiri ho ena Moizongo ye wo second station ye wo mobilization centers miensa enyina su in the Sechedumase municipal chechere in the Fija Kwabre North edi dwan in the Mampo municipal ye kan bibi ne na apese ofre Sechedumase fo a ye number ne ye 050 168 2737 050 168 2737 and 050 161 7924 fresa number we say ya wonim panyimfo a wo Sechedumase Rural Bank PLC bebon komo na de wonti asie bia de na wie wo bekiri mu nso de amawo na digital herbal for grow fine herbal tonic no aduanom ne adofo ma menkan fomfama we grow fine herbal tonic eduro we bema we grow fine ene wo ye oba wo ye bema wo ye gya ho adwuma pa menkan fo grow fine de amawo wadwuma wo ye no sebe ebi a wachiman wonna wo menkan fo grow fine de amawo se wonno a esam esiesie wo nipadua na ankasa otore bi obi se me de menyare o menyare onue de ye no se wo gina ho ni hwe yiye na otehwe de Asem Beba enti nonum grow fine herbal tonic na emma all the necessary vitamins for your good health and now we are making the akrewo se wo pe apomuden mapa grow fine herbal tonic got you yeah se wonum ato na wuntumi ni die obi wo ho anensa ne nan na tititi na kye no obi nso wo ho edura na dua wuntumi na ti obesore no no agogwa ye mre obi nso wo ho no mo anensa buom owo problem oba o menstrual issues bi a wo bi afa ho to grow fine so na eduro ni bebo awo ba bi eto eduro bi anso eton bi oba Otec fia hampa front desk wo benya bi ato e na afa ye wo cars ye namu obeti grow fine ye odende gina no na to bi na eduro ne ye number e ye 0244 59 6532 0244 59 6532 and a simple plus phone accessories yensuenie enuanom the trusted brand in Ghana right now a simple plus phone accessories seba phone accessories ho a onue brand esese wugitum na wugidie say ye papa any simple plus de say wo per phone chargers say ye iPhone de Android phone de ana Samsung phone charger bi a wo bia no choose simple plus de say wo per power banks o per phone batteries o per hands free earpiece Bluetooth earpiece neck Bluetooth ana headset papa simple plus de no eno ne papa no and then more per phone covers, iPod ni protectors. I mean phone accessory be a here biano. Only simple plus and tokese. Only simple plus brand the name kamum. Just a one kabumwa when ya papa no we. More motor phone accessories and yanom mun choose simple plus the anonamon to mun fanyi mudi. Just a none papa no. A fe wo pen and cronkon swata braya ye near mobi na onsoto. Nenya value for your money. Ya wankura batanum ye no. Wujina kejeti ya Dubai G2 enimu ha. G2 ni nhwe enimu opposite pepepe. Abrosani yesi hono fo nabra first floor. Ehwa simple plus aso ye wo ho. Ena uba kejeti ya. Enkane baby anatoret dane ewo no. Masalachi ne nchen hono. Simple plus owaso ye baako enso wo ho. Enti udi aje number we enjiremu bia na uhi afre na wo ya yira na wafre. Number ne ye 0244 59 03
0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 and ya Bolivia Enterprise so ye de Kumasi Sofola heya ne wo ye ne multi home ena edi animhwe e wa alignment ho na na wutiemi a wutiemi onuada sani ye de aduane a ahodenuro ena ahyemu matontwom ena san yade wa ya ha yaduane vitamins ni minerals aduonum yensa ne wom aduane amino acids 19 ne wom aduane omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemu matontwom enuane no din any future life smart food ene wutiemi yade etete wo yade ha wo no bra bechirichiri mu kire ye bema waduane adura ma wadi ama unipadua na sense de dadem ye nama uhia nkyiremu a eye 0246 01 0150 ena 0242 87 8090 Asasu Herbal Center enuanom ye na yakofa kubi herbal powder ediaba kubi herbal powder no eja tuato ene wa wutie me na sebe kwabrane wa yemre dema wa yemre uhini mututue wa yemre 2 minutes wa yemre na onim se ma no mpe ma no mpe pem entu ye bema na wutie me a dwene wo mensam ho kyerese kwabrane wote ase eduru de eden kura utumi didi wuntine ho na meka sei wuntini nso na aye bogo te se kontomra ye de akagye enye da bia wo de twetwema me fan krob na adwone da ko frɛ na wo ma obedwane de mu odzin ene ope kope kubi herbal powder maninwura nipadua no na abete de meka na se wo de anya ukube nsuo bi na se kubi herbal powder e bi gum na wo de kanum sepe wa de nkakrakra de meka obeti ase ana pensuo de bi na wo de sabigum na wo kanum sepe wa de nkakrakra de meka obeti ase kubi herbal powder be ma wa ye mrempem wa wo de ye 2 minutes valentine bebe mumiensiesie ye hontwen ye match ya hodo a ye bebo wati ase enti pe kubi herbal powder bi na startify yo wedro odofo na afro aze I did the road the camo. You say, okay, very good. I dey wait for you. O kate phone na no akofa okubi heba pada no. Wa seguma kan wa de edum. Na wo sepe wa de nkakrakra. Wo bete de America na se. Enti wutie mi ba me. Bra Otec 1029Fm ha. Hwehwe Asem Beba Dabi before no. Ubenya bi ato ho. Wo ba Misty Heba any brother require wumrumu a ubenya bi ato ho. Ofata drugstore ewo abu akwa Kofodia station ho otobi. Eno ofata drugstore ba ko mfensi adankwa mebe Roma asore no ono nso tobi. So okotafo ha ya top amazing wono nso wo ho wotobi. Se wo ba abu akwa O6 Plaza nimu honso wo mutunto bi wo ho ena afi wo kofodwo heba ewa asante bekwa ya wono nso tobi smadeba ewo boase se wo ba tech junction a atonsu fo station ho krachi bi ton phone any accessories ho wono nso agibi de aya mani ntia o aboa no enti wo ton bi wo atonsu station wo tech junction ho na wunya bi na woto a wawie doctor number nie onua sa asem bi kire wo so yade bi atuadura wo a wakwa enkwa fre doctor Waye sofo Asasu Eba Center papa ne so bebo enkyiremu bi a wo pedi afa kubi eba powder ne ho no frɛ no 0244 166602 0244 16 6602 ena 0243 50 5775 ena sister mackerel omo ede ba ye no sister foods na sister foods free One asan kofa bi aba o wa wani tua se o track recorder ona ye du gina kono na sister spices no omo de abedwa so ya sabre ya me ne wo kan ye kan enya asamba o waduane a wo yo wunya sister spices na wo de ya utumi wo se koyie ram ko pe ma punch nam kakra na me pe me sister spices good flavor no na me de yo na me chi
na mia mitumi hu se ekoyie ma me keke wate ase de enti a ma choose sister spices ne se natural yeah natural senya ponchimpo na abeto good flavor fish de wo hot fish flavor chicken de wo hot chicken flavor uye stew afa stew flavor ene ye wo beef flavor nso yeah enti de baby a ton spices biya no kase wo sister spices ne bi ana wo ba kumase adum pampa so PZ Roman Hill so amedwom ne bantima dwomu a ubenya dodo bia wo pe enkranfo be kosi am bi ni okanshi sister spices ehye number way unti bibi ase ana wunya nkyeremu feda inquiries afre 0243 53 5025 ena 0279 140 940 wunya fresa ahoma we ya wawie and effect homeopathic clinic nso wa henema kokoben aduanom se wudru Jomas company no a ye ben no ewo 18 mu junction ne so Faith homeopathic clinic eye nro nketenketefo no onuada sani awutie me ya yade bi abɔ wahwe ho ya wo ye ho hwie nye yie ye ne de modern machines ebe hwehwe ba bia yade no hye na ye de aduro account ye na physiotherapy akupunture massage kwa so oyaw bia nipadua ne namu bia ebetenete yeah ye betenete ati ase ye be ya massage ye be detoxify body no ayi bura firi mu ena ayi obi asroku de wato fom abra wuntiri mu twetwe bra emra yompam anasi kire yade sasabro nipadua mu yawo anenam yade a wate ana wanya hawo kora wo wani ho a wo de bra Faith homeopathic clinic niamwa ye number further inquiries na wo pe frey 0244 58 3859 ena 0275 96 9414 fresa homa we sisi ya oni yenkasa na yinkyere mu yetufu bebrebe yetufu wantie na yade ne bɔ hwe ho a de ba yewu de ba yewu na enei abusua panyifo abusufo no muntie me obi wo ho a ne dihye bi awu na ni aye ne ntoto ye na we de meye day tie egoswe funura homfo womo so woma ba mawo abusua panyide ne dihye awu goswe funura homfo aba mawo ene me ne wo ka sei waye na wo ye no wopa ubetumi agyae eyie ni nyina de ahye goswe nsa obeye bibia pepe no de amawo sente sanso a se nioma mebubo isu bi na wuhi a obeba goswe funura home na wonsanso aka wo pa adaka adaka say ye foreign ana local adaka goswe fo benya amawo wo pese ufunura grounds ho no yenye decoration kama fefefe wo de hye ne ne da no mfa ne ntumpam mawo wo pe flowers ya hodo enapa aseopa ejapa onuapa ene de keke ka ho awisia do na wo pe ambulance ambulance services ni nyina no we guide you wo pe picture roller board eno nso ye will be ena pay open video services say yemfa drone na ntwa ana yemfa normal camera en yemfa ntwa ni nyina ye beye ye wo pallbearers omo display with adaka diasa no omo nyina bi wo what ya say ene anuoman sa adaka o flower o dian o ni nyina ye wholesaling any retailing what ya say ye delivery services nso edema o wedding bi na wo ye eye bi na wo ye na wo pe MC a eno nso ebenya bi ama o de hia wa firi mu ana wedding marriage ceremony na wo ye na wo pe sofo ahan na wa ba be ya ama wa ni nyina ebenya bi ama wo pe live band papa se me bo dwuma di asemfa ma wa goswe funu ahomfo ebenya bi ama o de hia wa firi mu no o pe suit ana wa wontoma yempam kama na yemfama wo a ni nyina ebeboa wo edien na wo pe ya yenya mawo God's way funeral home ye wo kuma se ha asafo ye ben labor asafo labor ho enka ne ba bia na cocoa board building ne wo no ye ni ndedi animhwe wo de wuduru ho a ebusa se wo pe anklato asa unya busa anklato ye popra unya busa eno anu bia de obeko ye number nie Udi bibi ni afreye 0243 73 7457 ena 0266
194678 your office line 0322 006221 unya fra ya na obekasa na ya kyerɛ mu nso de ama ɛna wiei mi ankasa me de hye ɛne madie nyina odeshi mi aminu aba ɛna wiei ni aba ma fefe memoaha wate ode ya chi amakonta nso ba me memoaha ɛna afi odomonic da bandu sate a very good afternoon to you odomonic nyankopon ya adomo a unua be ma kwasi usu a chance na da form no tiesie ayedi esi na so odomonic nyankopon hira opa arofo ntwa me na menum nsuo kakramra me mini mare me nom kakraba mesan ba sese ya apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefie ha. She, woye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also woye Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Adaminim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 3 sister capsules. Ya ma nomo ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na okura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan na wo complain waposo usisi ene ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene okay we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo kanye etike yade mo jabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye future life smart food beboa afeidie aya busuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichiri yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ya ba o mayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehuban. Ora, bra. Debia. Sanopo, Ewio, Enumero, Mehu wo mifia hebia. Na ukura gallons gu kon hu bebunsio. Efi kama wutimu. Enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante, mama nie. Emprensa sunie.
na metu die ibi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwo da aban heyey bi kohosie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Hey, Akra, what did you feel to do? Aden. Nansay, in so quadrania ye dabroso. Nanan na bomu, a sofomana pie, sofomana pass. Hey, bra, Asem na wakano, nani secret anything. Hey, T, Sister Marco Kofa by, or no any aquafa, Sister Spices, dear Bagaso. Spices, I would be a Sister dear Bagaso, on any mountain tasem you, sir, who feel your pontia. Good flavor. Sa pasa all your fish in Kwania. Fish flavor. Sa no barrier. Chicken flavor. Na sa pasa ye stewa. Steel flavor. Wo kono do beef wa. Beef flavor. Sa wo panu dudu atu atona. Ana sa wo pebetima. Enu an so bako adum pampaso. PZ Roma Hair Swami Market. Ena Bantima Market. Enkran so CMB ana Okanshi ubenya bi wo ho. Freyen ewo 0243535025. Ana 0279140940. FDA aje edwedie nkratwe atum adepawre nie krom hade wonkwa na woni madepa no piaw unim entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pa hene no se me mo kira kwantem na me ho preme kumase hadie ade hyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on papa no. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a sip, make you feel the variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya play. Boji mo banwaya, Bigo na me feel it. Cola na cocktail, apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo. Yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment. Yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo. Yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment. Yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Sinami chen mami bon komobi min komoni nani de Odobo sumine dru hobie mo eya pomodin pa ni odo edie ni odo se wonni apomodin pa wenti ena Otec FM ene by Grace Medical Center aka won ho bom edin hihye gu akwemu yede be hwe ya apomodin. It's the second edition of Good Health and Love. Ye po apomodin panti ya tete niyomo no say who a 50% discount by Grace Medical Center say brabashe wani wo se eye scaling polishing and I was so how bia
Afi, Yabesha said ye sa any a brabo ahoɔden sifatie. Moja mo hwehwɛmu ahodoɔ, cholesterol dodoɔ a ɛwɔ nipadua mu. Ɛne ne ɛha wɔ nipadua mu bia. Esane sɛ by grace die Ghana by na giatu. Ɛno nti hyɛ yɛda fiada February bosome da ɛtɔ du miɛnsa ɛwɔ Otec fie he ya. Mpanyinfoɔ se deɛ ɔfuru duapa ɛne epia no ne saa ho nti abɔfo ma so yasene ebene. Danny's Creation, your one-stop destination for high custom printing, Petrus Cake Papa Fee, Samaritan Villa, Ahom Jibia Obenya Wasum Jemapa, Dapalon Medicinals, Indu Papa Fee. Ujima Travel and Consult wa Quantum Akomfo. Juices Drop Juice, Fresh Juice Papa, Best Brain Publications, Tomorrow's Education Today. Kayo, February 13th, Otec for the Emaya. Good health and love. Apomodin pa any odo. Wofana se break kwesi sika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina ɛfa seche dumasi rural bank wɔn te bank in 1980 wɔn adwuma penti wɔn atre wɔn nkwabaa mu wɔn anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho dwumadi a banks edibia no seche dumasi rural bank wɔn di mu akotene ɛyie na wɔn nyuma pa wɔn ɛyɛ no ebi enie wɔn gusu ɛton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔn yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi amedebetire madwuma na kwambe na mefoso amesabeke bi. Omoma salary workers loan, public and private nyina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia yedeba abaya juma efo a omoje omakatua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo omo hihye no ho pa. Ne me hu omo echi akwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edi nhwe animu. Anwraga Onion Market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo asoase kwa no so ho a. Post office no echi pe. Tafo omo Club 600 Dr. Amuzu Johnson omo Bompata omo Ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo Nursing Training College no na edi enhwe animu Asante Mampon Municipal edidwai omo Ben Health Center no Chechire afija kwa abre omo Ben Police Station no enu ntisa ya frefra 05016827737 ana 05016179224 Seche Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Ahanye kom abusapani ebekasa titru ni ema no emema mo so moka ho eye abusapani kasa yo abusuachia me bedase yendi hie ya yie se de be hie nyina nmunyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa God's Way Funeral Home nso de wo wayi ye ho sua ho pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efunu se de omanfo enim di panabra no ote ase pepepe ambulance ane car papa wo de fefunu poor bearers emrantia wo su efunu de machi enhwen asiedie efunu ntade local de foreign nyina picture roller boards video coverage be kajade God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services enu anuane wo yiase e wo asofo a wo ye hufusom wo MCs for occasion be event bia God's Way Funeral Home there. She said everything under one roof. Abusapani, where the entwaso view. God's Way Funeral Home noa. I need the right company no. Na ye be hu wan. O kumasa safu leba. Kani koko board dano enhwe nimu hwa. Muduru a mumusa ankrato ana mumfre 0322 006 221 ana 0243 73 74 57 and 0266 1946 78. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4, Edamase, Yakoya, Yaba. Aha, ya 102.9. Aha, eye, Otec. Manager Wachi. Trase. Asem Beba Dabi Jumadi no, ena mwasugusua. Ene wiye mutie, ene wiye mo heyen live. Mabedwafo wa ha mema won se misa kwanya mienu afa asemu a
Cecilia Ayaba ofri de mado na waba yenim ha enawie yi ene abranti a wode na ba Zakari Lare yese akrabo krum e wa atwemamponia mensini mu eho na wote ona wo yenim ha yede waba yenim ha e wa afidie isu yi Zakari Lare ana Lare okay enti asem ni nyina no eja kwa me oba de chia me wa ha ensebisa kwanya tutu na afei no yemwuram na ye hwede yekọ but ene awodadie mu nchi ankoma wo udide onimonyamfo Ishmael Ajimaidua honorable ona wo ye assembly member ewo adujama wa na osan ye presiding member ewo umpesua so ene honorable wanya afeko ede aka omfie ho onimonyamfo ene ye wa wodai yesre nyankopon ni nhira na ho bambo de ba wate Ishmael happy birthday to you. God bless you. Afei udide Morino Adonten owo Nightingale Educational Complex ene wenya afeko ede aka onfie ho na wa wofa Nicholas ya wotafo magazine kumasia osi ene eye wa wo de Morino osi nyankopon hira de ma wate adom no nkoso anya okese ne nkurikurawo entutu anamonso emfansiye eya kwa mi nana abaye isisi a wodan nyame kyerese wa na nyame a ne baba akono kra san dewuso sanete de na apeso obisa no mienu ayo mini aba ekwan be so na afa so ne alalijaye se adwuma asem no na me yale enso ani nyina no ya manja no na ye na yete ho nkosebuo na no obumi nti me ofa nso be so na ofa ya oni ni jaye ye ko ye se no obu nkosebuo na ma me ofa ma ye ko osire me busu anim ana ye nyina akotena ase nti ye busa no no mu busa me manu masam e busa no no nu masam nti wo kirechede mu no na mu wie na mu sum busa me na musum kirechire ana me ma di odi nkuku na me di nkunum ana mbusa na sente ye no korese omoba no asama wo ka no eye no korese wo twantro na wono amu bie na no se eye no kore ana mu sum busa na se ntinka ye wonua ba na nkobi wala na nka koye na sa de we ya ntinka ye wanti man yi ano ana muti ho ana mo kan se sa de a ese ope oyire na wo mpe oyire wo so mu mbusa me ana mebra me papa kuma ba kono sa so sa busa na biem yese ope oyira na wa wo se omumbusa me obusa na sa premienza wo se omumbusa me ana ombusa na me de me mpe ne biem me nwale no ana wale no guye hwan mu na je ho ade no wo ma hwan mu papa tam na ka no bo ba no ma papa ma so tie sakura no ne be ma net no ono na ma ne papa ma so nte se ono so tie se e bi ni ba na film na hwan na bo na ma ye di ahie se akura no wuye no e be duru be sa fe no nsa na wo de yie no kɔ wo de kosire nko duru na aka na wate kwa be na fa so wo tie se wo ba na film phone so me se no mo frɛ me so no ho no mo nimme nto mo frɛ si we so na wo su fie so nti nipa na mo frɛ no na akura no wuye na mo ka kyɛ me se membra na akura no yale dendende nti ma me frɛ mo frɛ si akura we so papa so ana ono so ka me se omo so me nko akwa bokuru na mba na ya na dendende na me se me ye me hye me na me se akura no wu ana na wo tia me se ada obi nhwe obi ba nti akura no wo wuye yale be ma no ne frɛ ya na da bi nye be ma no na hwa ne frɛ ai me bra na me bi ha omo frɛ ye na ko ti me e phone so be na nka se de won frɛ me bɔ mo man ye ti mu dia ye ko frɛ mu no di asem na wo busuafo se be ma no ayi wo de ko sem kwa wa mba obi ama ne de he so odi no kodu no kurom na obe ka kire papa se akola ba kwa afirim owa de achia me eja busamie no mame ebra montem tete ye na nkwara ne kodi be ma no ho na omo wo mfie sensei ba kon ayi panyin no was 7 years
Kitwa no so 4 years. And over far on Koya. Amunum Juan or Che or Mummy, and we inquire how we inquire, and I don't know call Falcon. Dabi. Baku call Sehi, Baku Stream. Afe, since here, dear Pa, and here, say, I'm wow now on Sanka. See, I may buy me banana him back on our canoe. It's the Akrano on Tiapo or Yale. Until Miss Amon didn't put in a Miss Waba say, minty me a cool way, dear Brumiso. Monswala Munkum Buame. Name Banam San Kame. Name to me Shemba. Opa so and Saka or since here, Ukunankas over him. Oh, a quabble. You Agra. Okay. We are. Na yenia ba Matilda Cooper. Police near no ye na dwuma wo manhia ha. CID ni Matilda. Dodo na abon nsam na ni sika ba. Se wo free me ono nso akina no ono nso ye na. Oh na de no ye sa. Oh enti akina pa de. Mani na ye. Oh mani na ye. Mani dakoto mujemu den akina. Ai na dey. Ene o ma ha wo take for. De ne ono nso beto mpam wo atonsu ago. Yesi ba bi de beto mpam ne ben ba heba. Nti akina Matilda call ni training for ye promotion te say ye be bona ba so no. Okoba ya no ba be wu ye o. Ye be ye wo hima wie ya okoda ya ko fashion wo no so answer. Amedru ba say wu still ye de ba ma kwaba. Enti menhia posifo monso ye ne mo na di dwuma ye ma mo yakọ ye nso ye de adam akina monso mo de adam asen ya ye no ye yi sei ya ne ye yi sei na yehudie ye beye ade pa okay enti owura yi Zakari lare no anyanyam bi ade ben na abedwafo engine room anamo ben and what you at the afa home. Gratch anyway. Assemble no walker, Chrese. Was a first wine no one freno, wanya mamre, and a crano wa freno entine kuno. Second wine, why wouldn't you about say, wo fa to quabra, yens yabusi yan fa to quambra, any afra to quo, any asebiama qualana manare. Enti, the assess warrior no why they are. Ne ba yare akora ni ntumi ma ne nchen ana ensem no bi wo ha ya ne apa well traditional Dr. Dawood ono ne panyini pa oda Dawood Herbal Hospital no na ye kan sebe eya yare sabia ono mo wo track record yesi di onim to no ono ne yadini gina kono enti se ye ka de wo wa bodi eba ayaresemu a eye Dawood Eba Hospital na muntie munim say wo ma na de Dawood ointment ene Dawood 360 capsules no baaye adanse ya wose nuo mienu we honya asem ketwa enti so kaso besa wo yade a eye tew obebo yade ne bongarat ama hotaba ene Shadrach ene ni nuaba ohene wa Ifri Dawood Eba Hospital abekensa empanyimfo emu akwa abebro ejoso nana good wadama shak ya se hia sure enefie ede na mo se yen yo nana mamenna wase na menchia yetifo ne woni a ehwe wo social media nyina na memfa kwanya isonso na memma Otec FM empanyimfo ni adwumayefo nyina yakọ yadase ema mo hyeden yadase nyame nkoso ano nchekire mo re amen aya na ya se oni nipa betena wa asase so ebeduru baabi no nana ohwehwe na wu ne bio the way ana one net wo ne kasa na ebeduru baabi no ukogina na nkyɛn bo ne din ne mra ne anana onte eno kyerɛ sɛ nipa wo baabi kwa mpa lokre kai sɛ bra me papa dampam na oluman pa sɛ de na me ne tie na otumi sɛ ekwan bi da yanim sure ye mamu yakọ mamu hyeden yadase ye mamu hyeden yadase men kyekire mo re amen ya men san kyekire wo re because ye nua ba posini ya nyame adom ochene in fact
make up a baby bidiana experience me bebre ye dwumadie di oban yo kyerɛ sɛ asɛmba officer asɛm si also okay men mra na kyerɛ sɛ yɛ ba wo nipa kro ne yɛ de wobɛkɔ baabi a wo free ɛbɛbɔ transfer ɛde wakɔto yɛ de wobɛkɔ nhwehwɛmu bɛkɔ so ɛden me phone no so crazy ame na ya kan so hia pomden sure enti Dawood eba hospital say ya kasa si so na wo say ya hweye wo ya pomden mu enti na sabre ya papa no ne ya maame no a etia efie da bia ni muhia aya na dwumadie so no eya futu semo oboa siesie nipa ne nipa ntam se be ya asomdwie beba na momo bi tie dwumadie na yade a wadamu nti na dwen die akire nso na dwen ni akire enti Dawood eba hospital say ya hospital ni achichi baabi ewu kuma asedweso ya wo krapa abrosan ya kane na Metro FM yemu adwuma no ho ne ya so ye na wo adwuma no ye no dwoda kosi memenda kwesi danko an enka ho yare a yesa doso ebre ni nti ya ma ode so anu nti na da bi ye de numbers ma ye tiefu no ode ye frɛ yen Dr. Bibi say na ha me de akọ hospitals ma ya zisi ade ma pem eno kra na ya na ye pese yete no oba o se Dr. Isa de ma pem me se me nko ba bia bio ne mo ma sam de o se afei de ma pem de o kan radio no so no na se ma me nko so hwe sure akra oni ko ne ba so de ne tu aduro so obi o be so ahwe no aka o obeka aduro wo ho powerful ya bibiduro sure enti oba nso na ne ho to na obo se ode edomo nso oba nyame nhyira obia na ene ye hwɛ ye papa no mu anase mema fam okay abusua nyina ti ye bema sure no matter oba with certificate with degree o she bema se ade yade ba ko ha mema ne pa na prostrate yade yi arehu last week mu ho na openi ni munyamfo ba ko bi pa ohweka odaka mu nyese wotika mu ka bi wo ho ayedem ene ye waka ye tim timu se sika wo fie akra na prostrate yi bi sebi ni munyamfo se doctor me ko ba bia ya hyame raba na ade kura me o se du ba bi wotimi dwen na bibi se onye ne ho bibi mfiri asasi so enso nyame nam yeso ya hwe papa na ma ne katita na ya paase no raba na ye de ahye no na ye yi powerful last week on no twem no be for say Dr. Isiade Mejon so purumadiem o filiwa what ya say eti be ma bia wutie ye daddy say wo prostrate no how abamu a fa brother wo de ba hospital okay obi o ha prostrate no efiri abusuam say ye enlargement ana emu na abie ana say eye cancer kuro na abam efiri abusuam to the extent say na ne papa wo bi ne nana bi wo bi obi nso akese yo obese oye kese a obo nse ida say wo prostrate ni emoa obi nso wa nem yare bi na ama nanya saa problem no enti obi ane kwan ofa so onya saa prostrate yade ne eba mu no say mu bebie ana say be close obi wa lack of exercise on papo mu atene baby obekọ bia wo sika mu nante ye de one na to nkwanta pai ene nka ho na mo na mo anyine ache me papa no mu ye ne bra oluman ti ase ye di wo se tete no wonum timi twa kwan free chese kwan obetwa no ko be se ha ne nka wi achi nyina hini onam kwaye mu okwafuom okwasan ya ba on se tete for me ma no mo ware dodo ba nokra ene be ma na o ba kokura na obi da ba kokura na ontimi nye eja na dum what ase minim papa bi ana na ye sehwi eliokrum na yire nom ye 7 obe ye na ohwe man so a wawo ni kokofuo nso a waya what ase obe nyini nso a obe nyini onyini chei wotumi service obi anso kama woni obi anso woi nubra o Dawood eba hospital se be ma bi a wutie ya na be ma ya busua ti enti so prostrate no call hospital doctor catch her say ekuro na abam cancer bra ya ba mu weduru ebe treat you ekuro ni bewu se mu na abie na se sebi odwonso
na sebio Johnson o te say Johnson de wa na no nyina say untimi control ye obitimi ba my ba ko obai say ye consulting na ne ho say my na say doctor ma fere wanim yes there be men fere nipa ho adwuma ne yayo eno anso nti ne ye wa ha kra wonim say ya papa na ma isi a ono atimi control Johnson na kama asedan kawurade that's right enti be ma bi a wutie ye daddy so prostrate na mu abie obi wo ho a anajo on say ehase a e wo signs and symptoms be brede ba wo say anajo Johnson bebre to so e ba anajo obi nso de no odwo so a wotimi say asa ne Johnson na e ba peace e ba na twa okotena ase ya na Johnson asan de no mesra wo prostrate no e hawa bam brother would eba hospital say ya shall rubber be ma bi tie wo say media na ya shall rubber doctor betimi aye daddy enka chikura sure brother would eba hospital wa dweso krapa good ye de wo tu aduro no so a ye hia no say ye de ma wa wo be no obi ji aduro no obi sa doctor aduro ni chiri de chiri ni sa wonnom honnom de yakra ene wunya de wo pe ba wonnom nko ade a ebe ye adwuma powerful. Your number is 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Science ne ba kunsu ni etimi medru ba bi a wo dwonso a hu moja wom obeka se bi abelhazia ohunu said ye sitie no etimi ma be ma sebi onu oba ahie mu a ahosane yensuo na ebeba no moja wom very serious any asa be ya oya na pain say ade nso sa time na anigye wom what you say na moja fra arehu enipa ebreu yade e friend say prostrate say ye cancer na say enlargement da would eba hospital say baby a wuti e Otec 1029FM bia no kan koma to yem na bra Dr. Dawood special treatment na wo de be ma o de ma na no nko ade a ekuro na abam emu na ebie ebe kan si kama wa ba dwonso afili good bibia be ye kama good na afei etimi ma wo mema sem kra adwojo na de ne be ma hwan ne be ma nana be ma ne de bibi san wani mu a wotimi de ye bibi o nya be ma ne de bibi san wani mu a sabi edura najo anu oba da ha umfa nya hwe da bi papa bi be say doctor sabi da me be ma be wudi eni ni frasa asese na no ni wani dia na e dia biem obeji de bra ya bre nyina ya ni dia na ne hwa kra enti ye besro da wo de ba hospital say enti ne se be ma tia se a wo be ma hu da me ma ne se apaja eja wom wo de bra wadi 90 years kra ye nya treat you ne ye ma wo apaja na akra natural atiasi eno mpanifo ne se ye nche ne pe ne mrante ne nche ne pe oba wo ho e ni amawa to anamon bra oba say awo no wa ye bi obi wo ha wonyensan ana asai otimi nyensan e fa fro kama ba obo say miscarriage aba be 3-4 times da wo de ba hospital sebra obi de no mpo de sebi ne bra mpa ho kra se sebi enye se accidentally yade bi nti ne yeyi wa wo de mpacho tie ni oba pa se nye problem bi ene yeyi wa wo de free ho na se woda so awode da woyem na se woda so bu nsanko ade a da wo de ba hospital so we di 50 years kura obewo inshallah ya wajo so krapa old metro fm mama ya de so eno nkyere se yensa eni yare de ye nhwe wo ho de ka nyina no ye wo ho ye number ni bio 0244 64 37 64 37 hine wa beto so na telecell na ye 0201 681 717 Dawood Heba Hospital Diama Yarisakra ma me fa kakra so ne enko
Nana, medase na dawo 360 capsules no. Any ointment na so ebi ewa dwaso. Ai gu so a eye adwuma. Last week na me ba ha no na me pensuanum ti me ko shop we wo mo nche yai. Na me maame no ya maame no se ni sisi. Oh. Nti na ebi hye me bag nim no manfa man but me yitre ne se. Konkoto we bi. Ene na me hye ne bo se me ba mesan fa ho. Na mahwede asi na wodi da me form say ya what ya say enkoi nenso no be na wotwe pani no hye ase nom capsules no na odi ointment ni twitwiye no ensatra ye bebre ekofom wow eni ti de wotie mi ane de ye ni sisi no na nasisi no bo ane de ne mu hyehye no ti se de ye soja srama anase ye nya makobi ne ye de asra sisi ni mu no oye ne ho hwe ye obu eba ne to ase no to asintine no ba ne nan kokomu no nana wodi sewa wontimi obo wotena se na se yanso ni mu a ontimi nsore dawo 360 capsules obemene miensa na pabere wadidi awie no amene miensa nwumre na afi wodi ointment ni so atwitwi ointment no eye nnompemu adwuma nkasemu eni ti de nnompemu ye obi anana wogibi na wo stress na wo mene capsules no a eno ano no powerful afena no bi won so ani kotodwe no ahunu sebi wo ba hu kotodwe ni sebi apie di animu ono so nya capsules ni bi no mene no the ointment ni stress so a na nenu ano no afedie wontimi man nsa so de ne nsam kase ni mu ye ne ja de woda wontimi na asesabi ye de aba na abobɔ no na ne hunam nyina ye ne yanana dawo 360 capsules ene wo kan sei kura no ye nuano mo e wa ama no ne enkanka ne mya asese weda ni mu aye nwunu no wakai me bra bi was Spain na wo free German South Japekrom okay na last 2 weeks no na ni nua ba bi free eni edi nkomo ye ko program ti wie no free ni edi nkomo no se wa hwe no wo mu program ne so but opeso wo tobi man bra no ni bra no complain say obre pa eni ti ye man 10 capsules no eni ye man ointment 10 eni ye pass on nom de koi eno dey we no free o see ye man weigh 200 ono apese wo ton bi wo ho because dey kai no wo mo so wo sa problem ni nyina je wa number akokora nwie sa haw ni nyina kɔ eni ti se wo haw bi se ye wo kotodwe se ye wo sisi wo nkasemu wontimi nante me maame bi e wanganaga o chichiri bidie oye maame panyina ni fie kwa ani mu pa na wo sese ya nso ni mu ana ne poma na so de na wo ahu poma no a ene na da no wontimi mpie ensira nkanya me se wo hwe mu program na okoto obi no ne wotimi tena se chichiri bidie ba bag mi no maame ani fie kwa ani mu timi chichiri bidie eni ti wo de eni se ye wo sisi ana se wo chiri kase wo sire mu nompe no wo na se ene hyehye wo nam na ye na wonya 360 capsules ni bi na wonya ointment ni bi srasra eno an be bi atwadro bia good say you have bar shops and I said drugstore no and a pharmacy okwa also pe Dawood 360 capsules and a fe Dawood ointment okwa no se ba akona won ba akona se no ma fo de bia debi eye adwuma mbom ye nji we mfa we onya 360 capsules no na onya ointment no a o memene capsules no na wobedi no twitwi ointment na moma na wadidi ye because on se miensa ne bi wom nti anapa no nya waduane pa bi na wadi no ma memene miensa no musuo kama na afi wo de ointment na sra nana eno ano no tiafo yabada mu asempanyimfo akranso yeda mu ase enne mosompa awiai mu aba besom yankopon shiramo amen yamin shiramo so Dawood 360 capsules ene ointment no me pa cha oye bema sani ohene wa akani se woye bema na wutie mi a onso wubrenie woye bema na wutie mi a onso wubrenie be mei usisi ene wade nyina o bema enti wunya 360 capsules no a memene ointment no fatwitwi obae onso 360 capsules ne ointment no onso eye wodea sesi adwumaden na nye ye mema nkwa ne ye brakajetia Dr. Mensa ene bola ho hai ene aboabu station abehwe race course na behwe kejetia ma brebre onso wanya bia memene anya bia ntwitwi a wo yade a wo nkondenda ho mesrew bibi enti frɛ de wonte ase no 0244 886437 and 0201 681 717
ene ma men kan for Volta Drill Limited na men fama wo anuanom ne adofo Volta Drill for no eyensuo ene yetuo me pa chaw utie mi a wutie mi ope woni ebetumi atu nsuo na watu ni yiye ede amawo a eye Volta Drill for ena wama nkwanchenfo ebia betu bia mawo nanso problems nkoa na wo de ne nemu a freye ye beba besiesie ne kama na ye de amawo yes ka ye kan se wo ye obi a wo ye investor opese we invest wo nsutuom ope machine a ye de tu nsuo ibi de ye papa no contact Volta Drill for ye mabimra ne ye mehyehyɛ ne kama ne ye mfamawo kumasi ahodwo da aban ne main office no wo obesunya tachima ne do ma nyina nso a ye won krabata ye number ne ye 0244 299 520 and 0266 43 2210. We the fearsome 3 eye Hepa Plus Pavi Plasmos na se nwo mi ensei yaka bom edi tu yade ase onipa da se ne awutie mi ayade nya wo edi wusu atrantwie yade ne kotna ba ahotoni wo minua me pa chawo ruwa ba bi etoni aduro bia na kope Hepa Plus Pepavi na pe Plasmos ye obi ansuo ye obi atopaye se wunya se nwo bi na se obobo a watiesi number nie unti bibi ase afre 0542 778572 and 059 1367 and the bigger soft drinks no and one ye usual and one ye didi eduma and the wa wutie mi a wo pe ade papa bidie twu minimu de no eya choose bigger soft drinks no ye wo bigger cola na wonnom bigo cola unya sa bold and rich taste no enam minimu a utumi se koyie keke ene wo bigo orange eno nso unya sa fruity punch no bra wonom se unya de a chili a wawie kra bigo cola ne bigo orange onam awiaso a wudi udwuma no eya pebibo pebi mankwada ne nso bobo udwuma de bia wudi a woto nsafre ni padom no ye wo cocktail de apple de coconut de lemon lime ne strawberry de choose bi na fa serve wa hoho a eba eye Trillium Industries Ghana ye ne de aba ye number ye 0322 19 0874 freyen na bigo ne de eye big on taste fresh your vibes, refresh your vibes. And a dasibre no and also with jaso ye what dasibre imu plus capsules. Dasibre imu plus capsules see and as a winya bino no more uniada zeni a boame mujedi a trenchie kama ewoni peduedmu. Sabe oba bema infections inti unia hoto yade yawo infections one way ye bed doko e be se wo pa mesro pedasibre imu plus capsules ibi na enyi sa ha uni nyina mfiri won fama wo ye oba waye mre won pem be ma ni sia wontumi nwe be ma wonso waye mre won pem eno de ma ne mpe wunya dasibre imu plus capsules no a e be mo agina so oba ye ka bibi nti wontumi ngo hwe onom dasibre imu plus topa ye bia esiesie wo homonso no wati ase unso be fafru wa wonti mo twetwe nipadua mu yawo ana se titritiye pedasibre imu plus capsules na bobo wawie se ye namu yade na etete wo ana wo ba wo wonsebuo mu haw bia be ma wo dwonso a etumi tawa ya ase wo de ye dasibre mixture se wunya dasibre mixture ne bi na no no mo a wawie na dasibre black tonic ne de ma omoja wonumu atu a wuntumi de utumi didi emo akoma ne boye wanimu aye hoya no ni nyina bekwa ma ho ato bra Otec fiase ya ubenya dasibre no bi na wato ye number ye 0535 01 0442 0535 01 0442 Eradi fie Heba Center ewo Kronumbosie Red Park ene se wo ba Dr. Mankwa wasi baabi atokro da bia na duro ni bewura na bekwa akoyemu adwuma se wo hawo utrim wate nemu yade bi emojabroso etwere yade Taford na hawo wo ulcer agwagwano na wuntumi mfo ho wanya hawom agwagwano obefo oba sebi wonsebu mu wo haw onso pese owo bra Awurade fie Heba Center na ha no eye dunsini kase esi kwantempo ho esua brefo Dr. number ye 0241 09 3915 and 0549 20
6633 engine room Jataba ho te say nyame de ache na Krache Zakari ya wo free Denugu na woni abaye ewu mienu ka kumba akọ na ba akọ nso yare a wo hiani Krache no wafre na tonza afre no my friend no na ne maye ni mu no na so wo sirim sesi a oni akola ni nyina na wo se ne be obenya ne ba na yaresa enu nti no wo no nti nyina hini ne de won taama ewo mu a na waba besra ne makakra na wasa akosirim ti woni yarefo ne wosirim ti ha ne ba ne be yeden ade ama no sese ya se be yeden ye pese ye boa no ma me ne se wa hwe ne bi eye ono nso pese ohwe akwada ne bi eno na anye se ye ne ye ka se ha ne ba ne be yeden ama ono na kire sa na mbom de ono kan nyina ne se akwada no ne ho ato no kakra wode na start school wo ho no no ma me ne nso hwe ne bi e ma me ne so pese ohwe ne bi ma me ne bi omo ye amamre bi wo mu krum time abaya mami be hu akwala no na se obeya amamre obeya sa amamre no na ono de akwala ne mami a oni hu kwan se hu akwala ne bi enti se omoye sa amamre ni wie ansa ba mami nkire ba bia wote nti obefa akwala no kokora na ono nso ntumi me hu akwala no ya kwa me jai be frɛ krachire mam esrem nya buruchire elu pre take it kura amanfo twa free aburuchire eba ha ewo wodom nsem ho elu pre take it amanfo twa engine room dia ja kwa me be kan frɛ no na ka kire nze elu pre take it kura no amanfo twa wanhwe ya ye bema akwa na bebo elu pre nya poncha weza gagwa gadugu ye bem na bebo ama no ye mpesa ka kire nse nyamboa na wotwe a yesimi te se ne na wotwe so odi yesire mu nti ne ma ne na wotwe so ye hia no aka kire no ma me yo Zakari menim se wutie se oni house no sa obi si wutie wo ukuro mo le sei baby ono wo no wo se ye Denugu me ka ba bi ote no akwabo krum se obi si wutie a mo amonyim no mo nka kire ne se de na Krobea se ene na wotwe pepe ye hia na ofidua mu ha ene na wotwe pepe ye hia Zakari ofidua mu ha afi Jataba engine frɛ no na ka kire nse na Krobea to sankra we di ama no na Krabo krum ha de DJ Philip miwia me frɛ na me ne wakasa Philip de o wa Krabo krum a Philip de obeba se uni ho na wo srem di a wo so na wotwe se ne ye hia di awura nya ho abotre hia engine room wa kire ho na afi di aka ne ye ne wo ho atiefo ya na nsem bi areho nsem bi ha akura ya bakwan yo baby ase be kasi ni pa nsepe nyame sa wom heba center bre wa basna de yemfa ni nwie ma me ne se basne ade wanwa wo ho emobɔ wanwa wo ho emobɔ enti minu aba wutie mi awo ho aye oden ana be ma wo na haw ni friw wo de emomra se paase bodwe sa anwo ho na bre wa basna de wo se wo ye be ma no aye mrempam oba na mu yade na etete wo wanya prostitute mu haw hepatitis B ana also haw wo de ye twere yade koko adanse agu ana wanya stroke udompemu abu ana sekrese hawi bia bra nyamensa wom herbal center na brewa basna de omwawo ne number ye 0246 450718 0246 45 0718 3p garlic mixture den so eyedru unya bi na so no mo eboa ma muje nipadua no muje dimu afrusa na kama wapone wapo so eye oya dura no pa wo nyina ye omre ni nyina be kwa ma ho atɔ o pressure ba bi na mo enye cholesterol wo soro immune system na aye weak ni nyina no ebesa agina ne na so to de bi ano ahonhunu nya duabo ebi ye yade nonom 3p na enye nipadua ni mu adwuma ba bi eto no obi ano kwa obenya bi frɛ yɛn 0248 928824 and 0201000021 and Jataba and hyehyɛ adwumadie no engine room ne yɛde bɛsomo ye ote agya kwa amenka ote obo ade achi amenka kwadwomo ma kwadwo ono nso de content ane so ene adwumadie ne yɛde hyɛ yɛne ankasa yenua nana kwasi wusu echaw Otec sikani yɛde hyɛ nanimonyam ahemfie DC na yɛ sɔre sui Dr. Cash odon so ba dwabrim no ode beto aso ye ho aya adom o kyena
yɛn nyinaa yɛbɛhyia wɔ Asonwase Methodist ha na ya pay and last respect to yɛn nua yi enti adɔfo ne ade hye yɛsrɛ mo mo hɛboa yɛn makra mo akora ya ba kwan o baby ase be kasi ni pan sepe akora ya ba kwan o baby ase be kasi ni pan sepe